ene enya me ho nti na je say ene hinta sem ye bie yaso Abraham okay yanko Infante for no omo part of abusua kese ya friend Akan okay now say be 11th century ho baby omo free esoro ho na on say utresi ko wachi a emra Nimrod na adwon so obesi abansoro no Nyankopon se san akasa no afi etukofo no ehya se bia we can hello pardon for no kofa and excuse me sir almost so kofa and I missing there for no kofa and merekuku say sankofo mu nyina nti etuko hu na busuaku a na omoko omafa ha nti no bi na 11th century omo be pie Saharan Africa I mean esro ho Libya ho no Egypt ho no msane ba Sudan and I feel omo ba be pie maybe an friend Timbuktu Timbuktu and that Timbuktu no open baby a hu but ene ho adane Mali wow ho na your friend Mali say no nti ho no in fact ebeye oman kese ti sa oman no guye no na omo so sa so omo sane aba from ha nti so hwa kan no pa na dodo na be pie Ghana ha ene bi so ka Côte d'Ivoire ene bi so ko Togo nti ko Togo sisi a ukọ esiga me market a omo market kese pa ye wo ngofo ho mo katwi pa ena on se Côte d'Ivoire so anzema fo so wo pa nti ye nuanom bi e wo ho ena dodo na ba Ghana ha sei na mo ba ye na mo kopie bunumam se fantefo na nkasa no omo be pie Ghana ha no kanfo no e movie no bi be pie Ghana ha say bunumam na me be chew de nti a ye frɛ omo fantefo no eno na Maria Masun good on say omo baaye no omo hene ba ko mabu ndin enche o pese ko be di hene wo ho be pass as o di hene ho but on say those times na eye ntokwa nti ntokwa no see na no mo decide say ene sade a omo be movie that was around 1250 AD 1250 AD omo decide say omo be ti wo mo ho wacha say no omo nko agina brane agina nti fana atew no fa the part that departed fana atew no no better than Fante wow nti the part that has departed also no omo in a group no omo decide say omo no atew mo wacha say nti fana ate nti omo kasa fa atew no better than Fante wow na omo movie from no mo from Krabo and Techiman sase no eso no Techiman ho na omo free omo ti omo ho a omo ko that was 1250 ho no na ahemfo miensa na omo di omanim ba ko de Obruman Koma ba ko de Odapejan and ba ko de Osun wow enti omo onwum bia omo tato pa Obruman Koma Odapejane no ma so Obruman Koma Odapejane Osun ati ni aboa no ma dwum kai Obruman Koma no ma sa de aginam akono omo de gura tena se na eye ehemfono miensa din very good and abeda so no wow na unim Infantimu no Obruman Koma no e wase kire hweu wacho mo fa bonsu nto so mame hweu nti un se okay we dey sa ko wachi na fa sa picture na ato so mame na eni nkomo akra nti un se sa ehimfo miensen akofo miensen omo na omo free Krabo ho no ai ene Techiman ho na omo de omo ko itifu nti ni pa na badi ga catch us Obruman Koma no oye hweu oye bonsu enti na Odapejan anso so eye akroma se igi oye akroma akroma na Osun so se na dignity no so ye Osun no na asikire nie Obruman Koma na ono ye hweu no ono no ye Navy General edi se ntokwa ne free poso na eba ono face very good na Odapejan
bonsu na meken Eagle na Eagle eneye say okode good Eagle okode very good ntimi da say elder enti bonsu no ye wo Navy General ono na ye Oburuman Command okay ena ye wo Odapajan ono no ye Eagle no okore no ono so no ye Air Force General okay ena ye wo Osun no ono so ye Field Marshal enti a say e kwantu no mutu afiri krabo ho no ababesin akoba bia omukọ a ombenya asase atena so no so odi firi soro ba omno de besi ani okay ufiri asase so a omno besi ani ufiri nsuo mu so a omno de besi ani it was that there was a plan because obia no mokọ no mu nim de besi nti no maboa mo ho asie okay o tell me can sorry no just say many can makono so much because NSA kran so okọ Cape Coast udu mankasima so free akreba udu mankasima o my runabout kese yeah and om de sa ni pay statue esisi ho okay and na whale no ene eagle no and na elephant no om nyina so statue esisi ho sa we nyina nti se ukọ a sa ne ma we nyina enso hyede wo ho ni nyina ya so hyede wo sa runabout nti be ko no esisi ho no nyese esisi ho keke e wa sekire wow na me kire wo so mankasima no so na abakosem enti omo ba 1250 omo te omo ho afri account for no ho bunufo no ho asisi a omo ba na omo bedru river prano asembisi wow na nsuo no eso nsuo na yiri omo ntimi ntwa na omo konfo ba ko efre no amona ofa aburo ahaban no ena ochiche ni mienu sa ena oka se nipa ho nyina we nso we nsa nti nipa ne nyina so so omunsa ehia okay because omu tie sinsuo no mu wa wanso nsa ni bi no obeyira ewo nsuo no yeah na emra confounded the nice sinsuo mu no omani tie ye na omu nsuo na ja mati ma tra nsuo no wow wasa what is bibi ni ho bibi wo ho was those times no mo gisanyo mani di kabomu yes kabomu unity yeah nti so we nsa nti in the midst of trouble no any organization so mo come ho bomu a mo bibia no ha mo ntimi face yeah nti the fancy example no mo me mfa o ma transio no okay na o mo ba ya bedru ba bi e fe no adoagiri na adoagiri o mo dru ho no wona na o mo ho no na omo ye Rastafarians so omo tiafu omo immediate so omo fanya hwe nti no omo from tifuifo okay tifuifo nti me na enye mo won se ene ebia Jamaica phone bi be ka so omo trisi omo ancestry to Ghana okay because sankrofo na omo ho no omo ni omo suban no pepe nti omo dru ho no omo ni omo koin na de si ene se on se Oburuman Command Odapajan no omo wu okwan mo wa medu oh but omo enya omo susu kwam broni beka so omo embame omo okay na omo do omo to akwantu no so Sompa isi beka osono na edi omanim okay Oburuman Command no efri mu Oburuman Command Odapajan omo fri mu okay e kwam okay na omo embame omo na omo do omo to akwantu no so wow there's omo nam nyina no na omo funu kan omo ho e kan omo ho it's not so omo still I don't believe omo say omo do omo drew bush assassin so I was saying go me so Joseph catcher omo say mo san akwa mo fa me no mpenko no ebi na asie no to fe me da se yami adom omo koye no omo koto sa atifuifu wa adoagiri ho no omo no omo kon di omo so nkonim okay na omo drew ho no in fact no omo ye omo doso na omo nya efeni say apanfo nso so beka ho okay na omo nya no mabofo nso so beka ho nti omo be a very big nation nti ho no omo frɛ no Oman Kasimu nti guy say yen asante fo ka say Oman Kasiemu okay Oman Kasimu sa Oman Kasimu na be dane Oman Kasimu onse baby a wo ka kono anoma sa ai hono efre ai anomabo ho nyina menim ho makoye production ho pen international producer abrantie bi a nyame mfa ne currency yi
onya kidney problem. Me ko fa no de ne ba Kumasi Komfanochi between nsu e won yemwa be 4 times. But wo krade ankwenti menye. Me hye na bushia for de. So omo hwe a omo hu se me ko prince. Ti that area ho nyina no. Menim ho eyi. Wow. Right. It Tofi story no say emu wa but has no manika so much from Obruman Kumane idea ne o mu trim. So Obruman o mu ye nipa o. But o mu de want to saa emoa no ho. Okay. Kire say na o mu ye ready for the challenge baby be fira baby a. Emfa ho baby be fira baby a. Enti emra o mu bedru. Enti won say fantifo o mu furu ma pa no ye saa man kesim ho. Okay. Enti won say o mu dɔɔso no. Na omo pe baby atena no na etretre ya see a presently ebi ma kwakotena anoma bo ebi mu take Cape Coast na ebi mu so call friends takra de nom na de so but the omo besue mankasa na so me ka fancy phone one asenti fancy no be nyam kakra oh Abraham minim so what is out ka mamu akira me da the fancy no for one komo now very interesting people. And I want to say also rich culture and so fancy for no culture no very rich pa. Okay. Because Cape Coast so Ghana your monument be brave wo. They have a very interesting place. Okay. Also almost shedan ne abrofo ni nya nkitahudie kese pa. Ntina ene won say Fantinia sebi on shedan ko su kra ne brofo de. Timin take no. Ne brofo de ene wo hia Fantinia abrewa brofo be kan. Na Fantinia abrewa ba ko bi na bibia signboard bibia obe ready bibia ohu bia obe ready signboard bia no kodu be ni atro ho Ebenezer Methodist. Okay. Do was Ebenezer Methodist. Yes and o makasa so bibia na kwa mu wow the fancy story is very fascinating. Say I know na Tofi ade a mission free has in the pan say em dey say ma Mary aba say nipa bia na say wo plan the bia na mo youth no teach you say nipa bibiri e wo ho si abre ya omo ni so ade hunu bia oni plan bia nyini na ye nyini no yenim but ye plan so de besi yenim and how I besi face no. Yeah. For instance, say abofra ewie GHS na so be call SHS kra na choosing of the program okoye no kra na yasem. Yeah. Omo tese omo hunu hwe yan so mo fa bisa no fa bisa. Okay. Na me gidi so say GS kwa be so no ma failure kakra because most of schools no need counseling unit. Okay. Because a honest or mutimi church into ono no amanfo nyina fa science no so fa science ni bi wako fan secondary school one day SS1 abeka JHS no okay into beko SS1 na wi okay okotu no na obeye obepe choice okay or subject officer ebebo that is good into I will say they should be guided. Yeah. So even parents no cry no mo play major role e wa ha say mama phone so say bi nim mu nim bibia o dodo na nim bibia but omo so e be hwehwe so mo be nya adwenkyere free won teacher for no nipa bi omo nim di ho no omo so mama adwenkyere no they say ye teacher for no say nkola no me guide o ma parents na ampene good so mo nya pa friends Cape Coast schools akesi so be me na me kire na de na nim sa de be boa no sister so I will say parents you sua sa de no because Obruman Kumane odopajan e na oso no na omo nim fom nti o man nyina de won wure hye wo mu so omo na betimi direct omo de o makodu bo sha asase no so nti edru say ya mo me hwe obi a sebi onim de wakon kan wo abrabo no na yensua na abrabo no se na ti anase yen pa adwenkyere mfiri non directing enya sa abrabo na ebe ye ho so na gigirim back to zero na afede ohun ya onya ho obi o kra na o sika also de ye adwuma sika no ho so de ye adwuma se obesiki advice ni a chere se no ha baby o de sika ekoi de ebe hye on siki advice bia eno an so okosa na akopem na asasa na chi na abayifo na ehuna mane okay Saki ya bedru mankasim ho
ama doma ba we aba ya be kan ho abom afede unity ni ntino ya ho ayeden from there dinisi afei no unu say we no na ka me bese mekọ o say those times they no mo de ntokwa and na pre asase ha nti abrofo na ba Dutch fo na ba na English abochi fo no so aba ohimalisi nkrofo no mo so aba bedru ha nti omo bedru ye no obviously omo no nya nkita hodie na that time so na asante so omo so eko omo prince ase eba ha na omo bedru ho no o say na Fantefo no part of them na omo no eti omo nti so hwa Fante no ni asante no say just that tekrema no and Daniel no ha ti say America broni ne Britain broni omo kasa ne say ba tekrema ne Daniel asem no ha nti omo ko ba in fact omo ne Asantefo no nya ntokwa 1-2 edi Fantefo no sunkunim okay but eduru ba bi no omo hu say e wo say omo nya mmoa efi abrofo no ho okay ha nti hu so hwe the bond of 1844 oni abrofo no kwotena ase ni abrofo no di nkomo ebe nya abrofo no support okay ansa na omotimi ni Asantefo di nkuni akon adi omo sunkunim so ho but eduru ba bi no omo be form Fanti Confederacy the reason ni say eduru ba bi no omo hu say ase Dutchfo no ene Asantefo no ase omo akobo okay initial na kai omo nko a but si ase omo no makobo enti omo decide say omo so omo beti omo no maka omo ho abom akikire oman ya edin okay so where ade ba ko running through nkabomo unity because last time you see I say Asantefo kan omo ho bom no mtimi didi nsafo so enti e ba bia nkabomo bia no nkunimdie enti bibia ni ho a even say sorry o say ye adwuma o say bibia and say nkuni e fence nkabom ni mu a enwema to ape omo bedru man kasim no omo konfo no e ya ade bi o de pia esi fom okay ha o say Asantefo believe say konfo no che e de sikan e che fom ha enwa wo ho konfo no teaching hospital wo ho omo so de no okọ man kasim na e wo ho omo komfo na odi omo anim no okay okwa na ye pia aha na oye onso omo ba ni nyina no omo test asase no ehu se asase no be ye asase pa ama omo aha because omo ba ye no omo betu nsuo bi kra na nsuo no se na anite no omo suro kra so omo be no msa nsuo no okay aha nti okonfo no na okonfo nookraman e no de nsuo no test kraman no kramana angu no muzi nsuoni nsupa na mo say so mo nti say nsuoni ko mo tu ne din eku aso konfo na efro no konfo eku okay nti konfo eku waso ahwe nti eku aso there's a odrum fantima mu asa nsuoni ho nsuoni ho mo friend eku aso okay konfo eku waso ahwe eku aso na mo tu nsuoni eku aso nti so ko na say okotu eku aso ka so wangesi mo fanko eku aso a mo do be ko konfo no mum aboa aya kraman o no eso nsuo no hwe ya wanguo no e na omo di nsuo no to okonfo no on say eku no wasahwe because omo believe so much in omo konfo no so wasahwe nti eku aso e na omo to say edin no nti e ho no ba be ye ti say ahade ha na he ya okay the promised land na enie nti omo ne wona na omo hwa fre omo tifu ifo no ono mo nyina akabo mo chichire kuru what I say a very long story enti entwitwa na asinasi braininti na they hear me pan say de bia na we should have a plan, we should have a goal baby ye could be any baby ye crowd and so say our planner e bitima ko do boshe asase so Tofi me da say awusia for yankwa ahoma no so say akwa we me cast wo ye prof no wanti ase chese ene se mi nuanom Fantefo ba mu anka me I know nka special request mpacho ebia wo yo ba utie me minim se Sompa TV nti takradefo ne manfo 88 se na mi nya course free wanka mani be gise wo ye Fantini a na nka ma mente wonka kama mente wonka so wonim ka ma menwene me ho
Yimande na yimanim ka wo so no so say o te hote de o de mfante what say yima ka mfante da onim hwe kwa na abako semi afekura na ama na bia fa na so mo to de de onim de 0551931931 0548931931 me pa cho odifo Samuel Enewaba oto wa ye wo hwe prof akọ aben me ye so se sa na o kan wodi trim yenkọ ahoma no so ne enkodi nko kakra mra me wi a Saki de o kan ne ye papa Saki aye san bi a kire odifo na o de ye adwuma ka be boa ye papa ye mu bi wi a ye kwa yi enti kanye bad kra. Hello. Yes sir. Good morning, Tofi. Good morning. Number 2 your friend say na kasa free. Free must kasa free abed. Okay. Now when you there? Me Adam. You don't ask me. Some me take history pa. Your camper insurance one no. Uko yikrum sakra una. Insu da house Okay. Ano se fe no. Abureji. Abakoson chese bofua oba nsuo no obekekere oma ombekekere sakra no ono so sana ne fe ono so ba kum enam na dansu ni bi ma ne kraman so onye kudu se ni wu ya na kese omo tena ho yeyi video do a onukwa de wu ni mo ezi asonda na chite ono nsuo ne da Okay. efe na bureji e da na se de bia ma ya ba Mate me da se nento mi me kam fante ma minti. Hello. Sorry. Mate say Yeah, me do me macho what ma hiwa. Grona sano pay. Uno ma grona sano pay. Kam fante mi nkwa ohima. And yes, your man na mamre. It's nice to know your history, you know. My family even in some of you one my access. Peaceful of thing. It's no there. This is a very educative program. Kill. Like I was I do a few years. But you don't want to for your watch papa. Yes. I don't have to say. You should, yeah. Hello. Yeah, good morning. Good morning, senior. Pass over for the My accountant the cow. Obitu out of me now. Pacho, normally the mama na Okay. kama mary don't tell you that and then obofugo so to ama ochi koto ozunfim ama oyi ma ni klama di ama ni na ya ba ko ni da and I'm so a one person to be the na this makali na the number the tiara ma dia Ati me da CP what offer number na 0244809641 na obenyaye mane nyanwa ye betiasi sisi akra so hote bantama ayede ne fe no bantama so onim ho chese ye wo ba bia prof de ye bewura wankasa no obete niam ase sai dwoso ho wonim de ntie fere ho dwoso na dwaben so nya botre mo mprem ho ye ba ene ye wo ye nuanom vantefo eho na ne ye di nkomo. Hello, good morning. Good morning my dear. Talking how to say Awrade adomo papa. Mama so from Hama. O change ni san mani age keke. Aha. The more can fancy for your history ni do ye the one kasa. Aba. Emi na wo fe le ko nti. Dem a branch no be ka den su bi the won kuma. Wo fe le nti the mala no te. Wow. Ye hono ma what the history no what the yen. No that to shoot and I would have to be dem ma be yen kai du mama he na yesu sha. Okay. Ye the better chere he na me no te. The mamuda program no or fine or you good if there.
Yen you to one man, more fun man. Yeah, one train, about some. If you say it's not radio, would the mean say, no churching in the man. It feels good. The man, more church to him. I'm sure I'm what you womb, Profano, one found one. Not just say you more. If I join me, that's it. Okay, hello. Good morning. Morning, sir. Appointment. Okay. My friend man to see me wala. Mama grown up son there. And a plan me nyaje wo yi run about the church so change na won. Nyaje pa na more tempo today eku isu. Nko me ti ha mi nyim mpo. Wow. And a plan me nyaje pa de ko kire dia mo hwemo. Uncle for inshira man to see me we edumaze. Yeah, that's it. On say a hintasem ebeye adwuma wo. Ono wate mankasim ho. Anase ote ho but onim story no ankasa. Program we be repeat. Mo man nga mo. Hintasem na be heada e per time. Ni ye repeat. Na manya time atie ni yi. Hello. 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 Good morning. Yes, sir. Oh, and I paid the amount of money at the Okay. The equipment and because I could go more was it. Okay. Your room. Go more was. And I paid the amount of money at the now, the second one there. I understand the man can also go when teaching. Okay. Go more for, I go now for, never a man for. And in the pedal, the moon conference, woman father teacher. Mr. Medasi, once you tell your catch us a story, no what, but a time. My name is Ebrefo Frosty Bedru. So, hello. Hello, Martin. Yeah, Jodo. Want to, if you are saved. Now, I have a question. I say, who so much, you know, the better so it's a child, not the initial order for. I say, I'm in fee, you know. Okay. Aha, let me just say, I have a question. Okay. Martin. I can tell a table of mention, no quidja, not mention, what you know. Your search, never to fall. Martin. Here, tell the truth, anybody, if you don't make them walk, material. Okay. I say, but me, if you be banner of a class, so, ma, oh, yes, catch you, need to know the chance, I will. Next, this more bonus, I will. Okay. No weapon sticks in a book. Wow. But never quite some idea. It's a way, yeah. Never quite some idea, baby. Ni na so gam to Kwana, Menfi, Boqueno, no, ye, Kayapo, or Boquena with the G, Uber Chatman, Casino, the call. I say we now, pay. Wow. Me that's see. Yeah, near the course na odi for Samuel Veterans. Hello. Hello, good morning. Good morning, sir. Hello. Yes, sir. Amisa. Okay. But I'm a question. Hello. Okay. I'm a prof for Casano. Hello. I told me to you. Tell a prof for Casano. Okay. Something about but when the details of animal, like I wanted to know more about animal. Okay. And the second reason why I'm there is the animal. What is the right meaning? Okay. This prof give me a little bit lecture on coming here by the power. Oh. Say that, Masa, I heard Gagan education for him, so this almost play. Hello. Masa Bacho to Boase. I feel my foul, not your moncomo. The Bacho would didn't be afraid me free. The Pocho was from Nanatando, the Frefi, Uga, or your Kipkus. Oh, wow. Granting then. Oh, Uga. Yeah, Boko. And none of the so. Masa, I don't know.
na na pay igwai aye menya on a program na yare na on be enya na fancy for no you to me and come fancy abrofo embassy ozika na kesa program okay dabna igwai oti igwenyi to na po all castle den ala bofukuru ba bishop na enchasi be why the nyimpa no ebia wako school another uncle school na onyo castle no ebia wumpo inzu kan enter brofo but only inzu kan enter brofo den anda it only trade the fanciful yet to brofo aha ena amanzina amamda so asisia no wo church so no yes so one the one called and one church the man ema that's mana here so yelaba no yetumi atibi is aboyebra me da see the main ka wo na pay me da see pacho aka me fa last corner me fa course ni si hello ma ti saying pacho o ka sa free Online muna hokra o. Hello. Aha. Me fanti tinanka. Yes. Siza de mo wa na me yakọ. Me di eku. Me ku na he nta si ni me ku ko. Nti me no start by na 1 years back. After me ni di ama. Nti wo de me nante. Siza ore di yes. Why I said, why do you need to one used to? There's anything for instance. Look at that. When you say, for the need to cry, I don't know. Why are you not subject? This may be in the it's a man of math to do not said anything to start or take. To say, no, I don't like you. Not some market the meeting, or community. Another year, you do another year, but the man, I don't find for some. And to the demon. Ojobi to bi na se menje so na da wojina de bi na mo fa na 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 mo mbu ni tani abotia na mo ka di wan tete ni ko te bi na da ni bi na ni ye bi na da nje di okay sama na me mi ni di na se na da man me mi ne bo be wa azana mate mi da ma se da ko a te ko da mi mate mate ano kwasem ni we who say or come fanti deep ne fanti mu du fanti no so differences wo your capes for there and your water credit for okay ntun so oba obi say o friend say the kasa na o kan nyina bi no say mele ne say me say okay but obi a capes for kasa me say okay aha mele keep ai takwade for there ni mu ye du okay very deep people. I want here talk about for the almost started some car. Want yeah. And the difference is yeah. Prof, questions be a buy. No me sure say na money bi ho a etimi wie ni nyina ne. Bi ho a ye be bono ato ho. Yeah. Bre foforo ye be sen akwa na ya bai mu. Timi nim e bi a wo bibi a wo di twa to na ma nyesa nso a ma memra. Ma Mary. Mamintio about and never be a prof you prof nyamishira plan ahead just see bibiwa ewo wani na no na me man kwala na twero esi na esi ni twim ye friend susutwere okay na ena nkwala nzema da na susutwere na arenti na esi no ye dia to susutwere na you plan before you write otusu ansa na wakokrata no so akwa nya sa midinde obepim sese ya tinkola ne bebra omon plan ansa na omo atwera de no bon say 5 lines but the obetna se hu said first paragraph dem de be we second or nya sequence so gidigidi bon say wadu enti say one plan ahead of whatever you are doing ya unru obekan finfin ahwe ase enti yem plan Tofi. I mean tio. Yes aki ken bi amadwen ko na nanom a omo wuwu ko no. Se ne akamfo wogidi bi se
almost saying who watching. So almost saying who watch it out of one bisu. Okay. On bisu patch, say. A camera say, man, Tamaho one inch in out of your the mojan in su pound. And a chichiri. A baby almost too free. From Techima. On one nam ya, Benny dear, a quem one and no car. Can you ho? None tear free Mali. I bet Saka Techima. Afa kuma betwa Ashanti. Akofanti. Nam sound drew baby as you come, drew baby or bread, drew baby away. Now, Moja and a press ceremony, and no moon pay be a moon. Dabi. Or my dream, and I say, or see a yas at Padamayan. Then I buy a bibia, no bibia settle you a better nasi. And ready a day, your penny a man of fat. Because halfway, you know, be cry when you're dumb dear be when you pay dream. And so, and how warm. Omodo Mujana Prince as Obakumasi ha. Omodo Mujana Prince as Yato, and ne any I bet you know. Bako 4% ko tamni nyina na dia. Nti ya hunu se di pa bi do Mujana be pre ne mana maye. Na ye manage ne yie mfanto ho manchirimba. Okay. Say na be ya omo so. Mati me da say. Minister. Papa. Na mintio. Baby amesme hwe unity. Nkabomu. Yeah. Ade bako amehunu se even criminals the munya resource unity criminals so oko get to see here the way almost united no but ye ben nyuma mu ne ye fie mu a ye nin kabomu and with all your ideologies any bibie wo mu bia no de wo ye ne sen kabomu ni wa enye yi ye be stress ye nyan kabom ewe ye fie mu ye montene so ne ye musua mu na ye be koyenim Kwame Tofi minister akwaba minister ready adike 12 we ma na memfa enkansim bi okay short reading has it says I say full plot with genuine documents location Apimenim Kokoben price 21,000 size 80 by 90 documentation inclusive. Please DM me if you are interested. Macho. What's it? Asemana ni kana no pano. Yeah. In here, nature say plan ahead. Yeah. Ghana for adiba plan ahead say we makola bi o ma sorry. And o person ko land. No hu say me wo land hu ni me die. Okay. Until we seek permission from me. Sorry. And sana why ade no. Ti anopa no de message we ma me. Nti me ba na e beto so nam we di akola ya me. Okay. But Ghana for ade ba ko haye pa me enko ye nim wa brabom ni say ohun say Tofete radio so o kase. Okay. In say so be pebre no aba Tofe ho no be busa no say Tofe e bi am pese me radio na me sro guide me kakra ana ma advice kakra no onye da but opese o yes e wo onim yansa kora che wo obedi because obi wo ho a wadi in say so be nya botre no akone na ase wo ko bi sense papa e kwan be na afa so otimi ko ye professor e kwan be na afa so otimi nya we ntimi sro guide me na me ye bibia wo na wadi ye no kura wa brabo mpe so obi hu so wo ye bibia oto bibi kura wo woni so wasi dan na esenka obusa wo wadwenkyere no ompe se wo be hunu nti obe hunu ono so aye okoso anu akopem nti nkrofo bebre omko problems nkrofo bebre abe hu se wakosi dan ne sinsu obi wa abe hu so waye adwuma bi na akopem ejina saade ne so ompe se wo betis wo ye bibi na ebia ohun se na adwen ne se ohun se wo ye bibi abebu se wo sikanti ebia bibi se nti omo wa mane ba ube huna ne pakra ya ade no wakopim okopim wie dia afi ne no aba Tofe na no nka ade we enso na de kro na ide na se ya wi ntimi sre ye nuan mo ba no se wo hia bibia bre nipa ne na so ne nka obi wo ho a wo ye panis no wabobra se no ebe ye din se wo no betimi aba wo na so se menua bia bibi se mi be susu ho akere wo ba wo ya akola no unye udi ani die ni buo ko ne na ase a bigidi se bibia wo hia bia no be kere wo na wo so watimi abobra na si ye Edase Kwame Asare na wate nka na nche na odifo ebetranse Saki yewi bibi na Saki apija ne mu yemfa sida kese emfa ema silent night no kwase mini eho guest house the same time eho nso event center na omaduane no eneye Sunday morning no
ufiri church me ba cha okoho na kokopɛ aduane na aduane no sɛ de si ya kama na abusuafo ukodi a wankasa wo bɛte ase na wohwɛ environment no sɛ de nua wo ho a uduru wa no akai ba bi ti sɛ aiding kama Mr. Obamodin na koho from 0596 103 338 0596 103 338 and 0540 942 916. Bebacho ene opon checha koho o se office me beka moduane na nhwe aduane bia ewo ho na weni beje. Saki yenwo wetaw emfri ho. Ebikura obi behu se ma share white. But many da koto moja mu kire se meswa nimpon eda fom. Oye ohima ti yedne tumpam firi ukuada no a mo wa manten eya dansefo ene na yija abrowa yima fa to so ohima fefe no ani din bi aha so hu na ohun say wa hu me aha we na odi mi papa chi kan ti na je say ayida manim na ukọ me ma me fam nso a ye hima ba ko nso ni nana fo a we ni nua ene jambibi na je say otumfo nua jambibi Sika FM aye ne dia no say ye nyina ya busuafo aha nti mi tuwe no mikodru ma nhyia sisi am ye de hye kese na ja mo na mo nhyia da mfa menye hwe nti na fo wa nyankopon ya adoma Thursday na kire se Thursday na ye be di 1 week wa month wonim se March so eye me month aha nti bo sumi we de mabusia for na mama nhyia se ya ni ye be di ohun odi fo kra be di ama me na nyesa masa aha dabi ma fa we to wansa ye be di nkomo akire wo ha eti me sha busuafo ni nyina eden ene ye besan atenase na ya wada ya san so ede 1 week na otwi mete news bi so ha me papa ye wura bi e fa na mankwa o bantama na dwene no eso papa we Frederick na dwene so but ofrim wom se wadi mfie kakra de na hu so ye brane ankasa anakfo ni bi no hunu a aha na so be kaya tamana ye Waterfall district no ye marriage program bi anajo papa we na be mai couples night bi papa we aha nti ne ba awurabna wo ye adwuma ewo Bremen SD hospital no nti ma menemi nuanum nyina ye ma ye nyina ye ho shedding eti awurade emfa Alumni kra ensie na eduru a ehon tutu bi ebe ma mote eti saki ye wie na mabodi fo nom so na ene ye dofo bi edi na woda fa na to so ma me wo ye adwuma ewo Zenith Bank ewo Zenith Bank ewo Sunwan good IBJ wenya we obi nsa dan so dende we me yonku bi nsa dan so den we die see a friend Prudential IBJ super de obadi abaso ba ko pe na ba wa so wonya hunu se picture bi abeto so bia no me producer was we dey papa fa no ma me na sa na ye de ma I say a come do no aduane bi aye wakono ai abije jaisa eti Prudential wudi no na wo ye djuma e wo Zenith Bank ni dini no honam se ni dini no honam se na kreni odofo no wuni no dada na me mfa ne din tudwa yes wo se ye nto ye boase sesi a me no kasa wonam Sompa TV o na wasan so nam Sompa na omuno ani ka pre say David very nice lady me kan funya me abode o kan funya me abode Tofi ne hair no so de IBJ wontimi to uze ke be fan so because or why adwuma o bank
pɛn Aye. na wosu yɛ adwuma wɔ Zenith Bank ɛwɔ Sunyan Bank for agudie. Dabi. Musa. eti deɛ yeah, we show happy birthday wa onim me yonko baako pa ne yonko brebo eno no o say yeah, we show happy birthday wa onim nti we amanfo ho pedi na hweso me mfadi ne kire wo eti odo yankopon hira na onye wo kese na o ma wo so mra mfa so ma wo busua ene o man a owum eti straight away yanko odifo atranse odifo mo akwaba yeah ni manager na ho te say ene ma san position o ho me so ne makwankyere no nyo kwa na o akwankyere ti me so ne makwankyere ni say ne position na o betena no e ho na mpesa o betena omo no tough ati say Adum. na no mi hu say Friday ni e no fire nam si Asem fire. Hey. Just say asem beni pa say asem beto ho a. Who say yes, panyimfo na atranse no. Ai, se nipa nye. Se on say e moto no che say asem penipa. Yani adane afidie, yani enchinchi nkopa aboa. Na aboa no. Aboa na de beto mu dia. Okay. Mate. To be odi for den graba. Na onim say ni nia omo no wa ha. Ade what say? I say yama lady number counseling won ho. Nyama on obet makasa. Nyama na mrade. On obenya na nka na sori na woye no. Nipa be 10 na wo no. Na nko mu ina ye ma. Ta. Ade. No na ode nsa to so mo ta tware ntam. Na mem so me de me tware. Na no ntino e ma kama. O ma kamba. Edino obiavo. Oh, there's a team kitwa bi ani Sompa ha o. Obi anye. Oh, David. Oh. Oba. Tofi Mama se dia ka o. Ma stress ha no bi fu kra bia. Omo no. Ye show ka kire odifu yi se. Masa. Obi a sie ya. O me na me nwan no. Bibia be ka. Na me se ekoba woni omo no asem a me. I am in Kabi. Tofi because omo me no ko ka o masa wo be 10%. I na pese mbusa omo no say woni sofo. Omo ko oba bi hu ana. Ai, wadi dia ba me shem. Abusi afọ asamra da jo. Asamra. Because masam pa choy wo da ye me mfa to na yesa bo manya asam de. Wadi dia bo washem. Itimbe wono na cash or promises or the ade be mama me. Mu ya na ade na ono afa. Odi for odi asam na to wani mu o. Afa na mati ase. Santo kwa na afa na mati ase. O ma yini we de ne ase be fra grofo ya kan wa asaba we de mi nyai. O ma nkasa ni mo asam di we asam we su de. Obi ye bibi sa so etimi hyi wo. Nya na ka eja mra se. Oko hu no ba bi a. Open no baro otimi nka nkyere na na dafo jara me nkoye na efe ne kafa akwane na gina ho ache ke jamra so okohe a akwa na emiemi oba de o se me gunu na ma na we so ya mango na ya gunu na ma ba bia wonsa na mu oh nipa nye okay awusiafo odifo yemfa number ntu dwansa na maba omo no so na ya hye nkomo ase ye wo simadu ni That's na ye chair TF1 ya hwefo nyina. Number na 0246 0246 66 71 17 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 0578 40 55 19 0578 40 19 your menshia ahembobo ano ejaba family house. Okay. Amono tough mama insha se so me ma si ma be ya na ba me da se ya chia atiefo ni ahwefo bia jos ene kwasie
sa me se sanka yatra ifia na se ye to yatale ne yakosuma wade nenso nipa ntina nipa ho yes enenso ya ba ya point no ana se ye moto no ya ba o ya ba enne topic na da ho no eye adwentanta wa adwentanta obi o wa na adwen odun kwanta na so ko hu ba bia wonfa ni nyanya kwa odi tof ma me hwa de bi on ya masua no ma bi se edu ma bi a wobetima bompaye ba wanye mu ade aye kwa oba bompaye pa ba wanye mu ade aye kwa okay wobetima kan bible ahyase ne awieye ba wanye mu ade aye kwa wo okay because the entire mama kasa no won se ewiase na ewo sese no ade a sunsun betima ye no se woni ane hu bi da dabi ye de baye wo sa okay edenti na me kasa enne me kasa ma ye nwan mo mo abruchiri enye izo hwe otof se wo hwe asan asafo edan ye guo nyina ye nananom koko etene obi se ne ma miensa ana ne ma mienu wakwaje besia ana waton ajapade bi ode kwa ne ma ne kutwa etwa mato mo abruchiri enkura ne kudu afede o makwasa ye kura na unyame ampata wan wi a de be hye nkwala no hwe no ma nye kwasa yene tete de bia me se yene ye fie mu ye de ye mfato ho awa kwa bebre so bra ya bre wo ba bia fie ansa ne ya ba bedu a first ne anyi no ma bi ne ya gi no ma bi dia e wo kwa nko yie na so yegu so akwankyere enu ti ne tia me de bia maka me se obi atifie ne so so wonte ase de ye kan ya enya ne fort because akwankyere adwuma no ye wo de wasua okay ene wo de nyame afre no no wo ye hu hwe nya yie na onim enoma bi ekoso wo wiase wo hwe yi a amampa nimfo hwe de brembe ma omo ma se drum bi anya wo mo wo hwe se spirit bi tata na tumi bi tata osunsun mu pa woto proto na obi abeje sika sho boto mudi sho boto na yira asemo odwun ho amte ase obi sika gude ono kwa de toso obeba na sika nso ate sade no ehu hwe wanhwe ya wo ne wo yire ne wo makwa na da biam tokwa bekoso wo ho odi adia sunsun ye nipa no ana abaifo ye nipa no ano oden sankrofo nso mo ne esoma mo omo ye nketo akura o enso omo ho den omo ye nkrofo bi omo sai ade wo ka ne say obi nti ase enu ti ne ye kan for D4 Samuel pay and cancel samre amene wo ka say free wo kira so wo kira holiday ba ye betra se wo kira anopa ko wo de wo ko ba bi kura wo de kokwaji number na ko ade echa wa ba odifo ye adwuma adwoda kwesi memenda kokwaji akwankyere wadwan ye ntanta ade a wo ye bia office ade wo de nka wadi bem ade a wo ye bia ade wo de onim sanka wagain hwe obi miniman bi wonu kwa oye omo epeda ma manfo yi wonu kwa betima peda ma manfo sika ne ya ma no adai onu so kwacha broche ne waba wo ya bo na mana ba na oba ye ne no man koyi but eno no wafato nse na easy work obetimi aye enso onyadama nipa the percentage enva ma no araho show abrabo ye de bobra dabi unkuwa nipa ba ko fo otu kwan ukwa ya anye ye wo ba so adwuma kakra obenya enso a unkuwa hunya bia ye ma tof enoma ekoso owiase nipa bra bom no se wo ka se wo hwe wo hwe ye de bia no wo di be hye nipa ba ko oboa esese wo ko D4 Samuel ko ja kwankyere fagidie ko me maka me se ade bia wo ye bia no adwane ko adi ko fagidie ankase be hia no iti gidie ena me ka cho se tu digya na mo da babo akwankyere ya de a opagu ba bi enye ye da hwe wo bompa ye wo ya akwamkyere se de kura na esa akwankyere ya adwuma makasha asem wi mesi ya hwe ya na nakufo de otesui eduru me bi o nipa o enye ono o bibia ne aso de akwhye no wan kasa sese wa bra bosa na me kura ba bia me free a me ma beduru samre me ye bibia na agi agunti ade sata na nakufo de teso no nteso asese o tia na mom enu ti na na ye wa ha D4 Samuel na obi beka se wo hefa me se manhia ayembobo ano wodi odru ho no ma me se maka ade o menya akadam se traffic a che wo wiase nyina metima ka se na ye manhia wodi odru traffic ne ba ko pe wodi odru ase a busa se me pe ajaba frie na busua fie ho odru ho bo se e wodi obo de na ho bo mo de ne ko enye eni ha nipa bebe eye ni ha me ye na ma ye
me ye na maye na eku ye no ano na praye anamo aye tu akwakwaje ye ne anhira ana ye kwaje ya dom no nipa bi adan watena ne to so a on pese otu ne nan enne ye kanfo ama se bo modin sori waka fichire ko entra ho anya anofofoto na media wo hwe ye do se kan bedwa nanka akwankyerɛ deɛ ɛyɛ ɛno ane yɛ dɛ wodi for Samuel bɔmɔden kɔ hɔ emu mfa baabi a dwuma bi a na obi kɔ baabi a bɔnna nipa bi akɔtɛ kwan ni adad mesaw obu nsa no wɔkɔ hyia no na wonim adanse a yɛkɔ so na nya asɛm ketewa de bi a ba bɛtena bɛkasa bia na yɛwie a yɛfɔ yɛ na yɛde ato challenge wo me kura me a number kura me mfa nto dwa kura no nipa ɛfrɛ me nya asɛm ketewa na me frɛ me ka kyerɛ sɛ kɔ me mo obi frɛ wo mo na nipa bi busa mo ntie sa asɛm wo yi sase mo nemani abrepande obi frɛ busa omo no me pacho makoba bi o na me ko anye na me ko oye me sira musa me na wanya sa gidie so wo ya sa de woni gidie enfa blem ko ma sabe odifo wo de coach me si tudidie na mom wan ka se du me na nanom edu me bi atete no wo mutimi ye ewo ntwoma omutimi wonto omugidie na ye eje adwuma ma wo mo omutimi tete nete na ode asibia eda bim na osore na okwo worship na obọ mpaye ma no gidie na timi ye adwuma ma no gidie enti se wo ko ba bi na wadwe ye ontanta ka hu se ade na wo ko no wanka se uni ede uni ni da so de mo mpa cho fa number ntu dwame ko mate 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 mamemra honorable so nafa 1 minute bi fa bibi so so mame na bre no Tofi adansi akese a ekoso wo Ejaba family house no mdem se metena se de bia meka dansi e sense me yasofo bia mananti ache o me ni asofo anante asofo ehwe minima asofo akese no mananti okay but I had my maka no na ebibi ntin maka ha no enya dansi a ka men ka papa yi ho okay e sense papa we ewo akwankyere bia eye 7 days okay ese enokura na aye hu no okay se odehie bi akoka abrochire na ne passport and fence and papers aye diama ne nsa beka 7 days na no last week papa mba mama bi abrantie bi a ne sister ne begina mu ma no wakodi abrochire 25 good years wa twi papers ya twi wo papa yi so se ne enra ne nsa the papers just 1 week as we cry 1 week no answer because of by Monday no enra papers na watwe no ne nsaka one na yare abubu omogu hono ye kirem akwankyere enyefa webre o baby biara wo no enne de me kan for ma Ejaba family house okay men shia hin bobo no odi for Samuel baby a wo bi afa number na afa ne busa se ehene ewo okay bra na beje wakwankyere na awurade entimi mpagyaw mate odifo manager me jaw o makani nyina nti ombasa ball na anoma o mabo ama no if say o makan wi ni bibia kan bi na de tene se manager chana nyame ya adoma anopa ko mi ankasa mete ho okay na watwe mu nyina mi ame wo ho enti de na ni abede da bia meka me se de na ni abere ni hia no enye de obedi agoro nti wani abere wotone ya nto obi bu kwase obi jo Ejapa de afiri nsem sunsum na how opesika afiri obi ho niema wonnem wo wie school wunya adwuma nye opese otu kwan bibia wonnem mu bia tumirika na bra yale ne dawo so a wakọ hospital hodo bia wanum nuru ahodo bia bi yade ne nkwa tumirika na bra menhyi ahembobo na Ejaba family house nyame ya adoma ekena manager de obetu ya na ma obeba no ombaba be dia dance ya kiro ntie number ne to jala so ani asore okay
0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 050 050 050 050 45 45 88 88 454 454 050 050 45 45 88 88 454 454 Menshia Ahembobo and Jaba Family House. Manager lawyer Del Asante. Also show lawyer. Was say a year now working in a wati. Yo. Lawyer was say was show pa why say why attorney general to ne ka no wa hwe yen yasa o takra de attorney general kase pa nti wo ne ka so no wa hwe yen yasa obefro court ana so for my say was so promises a wo ma se me ba fi eh sa de so ya meba ti yakwe de yakra obi mate me da se abusiafo ote omonka omono nyame adom afiri kyene kwa ya ba behumi na beji ntoma bi na omon beba asempeni nipa so no chemo omma me wate ade hia me pa yo tough o de o sia wo yo anti o special package wo ho anti ana wa beji omom de asemba asempeni nipa so no oba na ade amana ma why me da se wo do asemba be china omo mukumento ho awo de yemfa wasem o asem ni so suru ai asem ni suru na beda ba okay abusiafo mini omono na hotel nka no Nyankopon ya adoma ya chia woni na bedwafo efiri dwada ekokusi efiada asempe nipa omu boja kama sese de ofa ya du so no aye Tofin komo na ene ye won komodi Tofin komo enkomo ai mo hwam enkomo a enwanwa de bechi wasum Tofin komo enkomo a esre Tofin komo gagas me hia Tofin komo wenti bia wa ye wo ho ede papa eno ena Tofin ede brewo Tofin komo so ede enti wodi ama Tofin komo enkomo ai mo hwam enkomo a enwanwa de bechi wasum Tofin komo enkomo a ehu enkomo a esre Tofin komo gagas me hia Tofin komo wenti bia wa ye wo ho ede papa eno ena Tofin ede brewo Tofin komo so ede enti wodi ama okay abusiafo me da wase se wagibre na watranse se obiti Tofin komo enen komo aye bedi no mema okwan ama wonso wafre bi na suban bi ekun yen abibifo eno hon komo ena ye bedi last week ye bon komo pi edu brebi ama Mary bese utimi kanso ye de na de no am shell ayi ne ye de beto ye bedi hon komo da bi but ne Tofin komo ne say Sompa 93.1 aya fa ho jija ochena semuntra fa ho jija ochena semuntra ora bi wo Germany e fa ne bright otufu bi neno na ndeme pese wo mene o mienu edi san komo no ano kwasam ni se suban bi eprayen fati yenya nhye no nso Sompa 93.1 kasa bi prayen adwene mu no bribi koso a ese yen ya brabo bade yenim ayade Mo Mary eya se ene obia siso a adwene ba ko pe ene wo ni tirim mene meyere ne mema mene mi kunu ne mema enti bra nipa bon wo wiase sese nyina no aha na ya adwene wo bara enkomo aye die no mi bebisa wo nsem ba ko mienu bi na mi bisa wo wi a me ye sure se wo betemase aso panyi mi bisa wo hunu bemma wawu a
yɛsi ekosie no wɔ ne yiri kurom esi chiwade wa santimem kura sɛ yɛsi bɛma afiri mu ɔwɔ ne kurom wɔ hɔ ɔwɔ na abusua mu wɔ hɔ but yɛsi yɛ kɔde da no wɔ ne yiri abusua fie na yakosie no wɔ ne yiri kurom na yakɔtena ne yiri kurom akɔyɛ yi santimem ba kompa itumi yɛ ne sɛ oba bɛma oba na wo sere sɛ sere busua no sɛ opesa wo de ne kɔto ba bi a wo bɛda okay ɛno kura wo kɔsere na yere ne kunu die na yɛ pene so a yɛ de ama ɛno yɛ bɛma ba kora na wo yere die okay na asɛmbisa ne sɛ ɔba bɛn na afiri mu a bɛma abusua se me pɛsɛ yɛde da no wɔ mi fie na efiri hɔ a yakosie no wɔ me mabusua asieyɛ wa kontu mu kora enya no sa okay eti abusiafo ene obia adwene ne yere ne ma ho obia adwene ne kunu ne ma ho ana ya to ya busua ene ye namfo no mato atwene bara no pɛ ma misaw ene is obi ye sikani kura wo ma ɛwɔ ma nananom a yade aka no ato fie a yehia sɛ obi nhwɛ no a ne nana dodo sen ne tena no ho bra ɛwɔ so okɔ school mebisa wo tie nkomo no a yedie no yakɔfa brɔfo suban bi abɛfra ya bra bɔne ya dwena ɛno na epira yɛn eti nne sɛ obi a yɛ adwuma a ɔdwene ne yere ɛne ne ma sɛ ɔba nso na ɛbɔ bra ɔdwene ne kunu ɛdwene ne ma na busua ne namfonom ne ɔmfa obi aho bara sɛmbisa ne sɛ wotɔ fam a yɔnko bi asɛm a ɔka wɔ sɛ woware ɔbaa na yadeɛ nka wo nto fam a unhunu ni suban woware bɛma na wokɔ mmere wabɔ a ɛna unhunu bɛma no sɛdeɛ ne su ɛne ne ban ɛteɛ anopa yi mepɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ fa wo ho gyigya na da bi wɔ hɔ a yadeɛ betumi aka wo ato hɔ na wo ma atutu kwan yadeɛ betumi aka wo ato hɔ na wo ma ɔmo kɔ suku onya adagye na watena wo ho agye sɛ yɛkɔfa obi na wabɛboa wo na medwe ho sɛ obi te sɛ ɔmampanyi dada akɔfo ɛnɛ wayɛ mmerɛ ɔwɔ fie ne ma ne nananom wɔde bibi pato hɔ ama wɔn ti wee kɔ school wee wɔ abrokyire wee wɔ sei wobɛkɔm no na ebia obi na ɛwɔ no ho a ɔsoso oluma mu kakra Sompa 93.1 anɔpa yi deɛ mpɛ sɛ mede to tiri mu sɛ wonya biribi a dwene afoforo bi nso ho na ɔmo nso ho hia anɔpa mi bi sɛ wasɛm wonamfo no mu a wo ne ɔmo kɔ sukuu no wakae ɔmo ɛtɔ da no obi nya sika koduru baabi obi nya adwuma bi mu kɔkɔhyɛ a ɔnkae no sukuu ni bi mpo a ɛbrɛ ɔmo wɔ class ɔyɛ biribi de boa no nano mekɔ amante mekɔto me namfo no mu a me ne ɔmo kɔ sukuu yima fa sa picture no to so ma me mehwɛ ɔdɔ ani ayɔnkofa ne nkɔmɔ a yɛdi a ma Mary no makai school time yima fa sa picture no to so ma me na na mehyɛ ayie atare red no wɔn sɛ yɛmu bebree anya baabi asia enka ye nkrofo enu omu kɔ suku ye betimi aboa won ba ma Mary obi e bobra opene yire ne ma
obia panere ne ma oye oba nso a odwene ne kunu ene ne ma enti na ye gya busua no aye de ban ato atwene yes akwana you don't right no so your classmate yes akwana ogina me right na ayi ya twa p won anim no bi ni akwa we school time Sompa 93.1. na no me kwaya ni ani agina ma ye bo school mu nkomo akwa bi ko tata me akwa we na je me ko bu mi ku me na ahonya den da bi mi da ahoden de da bi asompa mi free titi nyina ma akra beti ma hwe me ne de me to me kan tokwa da bi tokwa de me ti me kan tokwa eti abusiafo eto da makwan obi kura wo ho a on person classmate benya ne number ne classmate on person obenya ne number no ne no di nkomo kura keke hwa mama nka asem we say ade kan wo to ho a na wo classmate fo betwa wo ho hia asem di nkomo a ma etimi sa wo yade se ya me no kasai me namfo no mu ana me no wo ko school se koba se biribie si ana omukura wo ho a ma ubetimi awro wadaja omubetimi awro wadaja so but se onipa dasani wo makura wo ho a edin sa wo manim ubetimi awro wadaja age so wawu na yesi yekodware wo se uda ho sese ya na wo hu gu ho na wo baba ma ana wo baba ba wo nchen ma okata wo ho e kire se ebedru baabi enye wo manko na betima ye biribi aboa wo ebedru baabi enye wo yire nko na betima ye biribi aboa wo abusuafo betima ye biribi aboa wo hwa baabi a wadru no uhu namfo no mo a kan ho kom nchen wate se oma se odamfo bi abodam mpa obren wo a mane biribi ni na school time oye biribi de boa wo adwuma a wanya no unim obi a woni ni ko school bi obi a ne na fa damfo pen na kwan da ba bi a pe kwan ma no onya adwuma ne bi na onu nso ni di bade na ekoso mene me yire mene me ma mene me kunu mene me ma eye sunsum a eprayen mi bisa wo sanka wabusua panyini ye mene me yire mene me ma mene me yire mene me ma enka mu wa abusua fie mi bisa wo obi na sacrifice ya otimi ya ayi adwuma esi abusua fie bo foundation a ene biribisi a wokọ okrom a ya wa abusua fie ho obi na yes ah barene o maya 3 o yere ka ho ana won so ka ho ti mu ya 5 enti edan no plan no a aso panyini o ya o kosie no o si dan da mo kan say dan pon no ba ko 5 obi ade ba ko enti se uyonku bi besra wo a he no obeda na ba ko akoda eti ne uwura afie bebre mu a se afie ho one ne kunu ene ne mame ensa omo ntere eye 5 omo bo eye 5 WC nso ye 5 a kire se obia dwena odwene eye me yire me ma bacho enen komo aye die no anyema no nkosi bone se wo hwa wo yire ne wo ma eye bone da bi ba mpesa me kire se nyo mo nko ane wabusuafo tira wunsam tira wahiem ayadia hayen e player bi before eti onye sika aya ne yire ne ma ane wodwene
Tina me bisa wo se wo free mu a ye bekwa akosie wo yiri kurom ana ho ne ye bekwa akwa dedawo se wo tofom wo yade mu a ehe ne ye de wokọ enu ntina se ene se biribisi wo baabi na se nipa ne kwa ne ye de dan wo baabi a ye duru kuro a ofiri mu a ye de wokosie busuafie ebo amane ansa ne ye de wakwasie ye e kire se wo unchi wo ho enti dwene unchi ho da bia meka ma Mary se obi ti kumase abonten so otenkran oteta krade a wotie me na watimi asisi adan beye miensa enan but ukrom uni dan wo ho a shame wani magu ase shame adentra baby a wasisi dan ni nyina no wu anya ho ne de wobeto me se wo hia busua panyina nani ede na obeka kire wo se ye me ne da wo baby da ye de wo baba fie ebia sida osikani bia ma wo hwema ni fie da mpan me se owu ye abusua panyinu ma ye bede da no wo ho e ma se o pese ne nam fofo a na o mo boje ne so no e ba be hwe se ne bra o boye no de ode ye abusuafo eti anopai awiei anwumre na utie repeat ya afutu a ye de ma wo ne se susu dwene won koa ne wo yire ne wo ma susu dwene wo kunu onua no mo nso boa won o classmate for boa won obi biara wa play part awo wa bra bomu no ma kai no bra wanya ba bi asi anopai muntie ebia wo ya me classmate woni me ne co school from primary ko si ba bia ene me ya de bi me de me number tudwa me pesa wo de frɛ me anya wadwene sɛ meti radio sunti ane sade o tebia aye no wo ba mi anya yie me pa cho sade ne yetie ana wo ya me classmate no saa na metie me nsesan aye me ba cho number ne 0244 80 9641 0244 80 9641 wo ya me classmate afrɛ me wo se Tofi Bodin Nigus Nagasti Bodin Nagasti man Nigus Nagasti. Yes, that my nickname no. Nigus Nagasti. Yes. Nigus Nagasti. Nigus Nagasti. So pani uni niki. Huh? Nigus Nagasti. Because of pani uni niki. Obama bia What? We dey obi. Yes, Nigus Nagasti. The main man no menam tiano. Nigus Nagasti. Eti wonim me number ana me dia todwa no se wo ye me classmate. Wo hia me pen, wo ye me papa bi, me yira kura fiwa. Fra me. Me no be bon komo. Se asase ye tena se ne adidi kura no a ye be tena se adidi. Enipa bebre onya bra bi si ye no, ne yira fi ni classmate for. Ah mo pedi no mame. Na me fire din no. Anopai afutu amede ma onu se sodwere wo nkoa ne wo yire ne wo ma ho. Producer choro din no eduru abobo ma me. Me classmate bia woni me no. Me pe me classmate bi na nsema ni twa no so na ba bia me nam no. E fa de donko. Donko so temi nka no pe ya. Me de sa number na to dwafre. Sompa 93.1. Anya hwe no se me wotaku bi a metimi di aboa no. Me hunu no mani anye. But e bia me kase no wate. Fre 0244809641. Anopa bi pesa me ka kire wo se ba bia waduru no obi boa wo wotena busua fie bi mu. Ane yetete wo a ene wo se man to dwomfra wo. Ene wo ka sidam. But go back kokohwe wa busua fie. Aya reho ha dwene me ne me yire ne me ma no yen
yakosua brofo suban na eprayen enti esese wo bo ni nua kora onfie no because onim say me nze obi e bone bra obi anya sika one ne yere ne ma enti dan a wusie no na se wo fa a o si mo abusua fie no se oye ne yere ne ma enka wo unya ba bi tenae ti ba akofo yenko bantamanom yenko ashtown enkra brono a ufiri so yenko nkohwe nipa bi a omo kyekire abusua fie a omo si dan kakra ana obia ne ma ewo dan dam bara ne so obefiri ukrom kura na wo ba abehwe wo a mibisa ehemfa na obeda because wo maye 3 wone wo yire nti wo dan ba ako wo yire wone dan ana wo ma miensa ne nyina wo dan nti wo si dan edan pa wo si ye na ya 5 pe ho ba he no na wo classmate ehia wa wo di no kofi a na wo yire na ntu ni mpasoma no nkoda adan ena yankasa yetu kotisan yeyam yankasa de ho de abusua yama abrofo suban aba ba fra ye suban a ye de aba ba ye me ne me yire ne me ma me ne me kunu ene me ma ne ye gya abusuafo ho ye gya namfo ho na omo bre Sompa 93.1 toda na otika mu na wo hia wo classmate a sifom fa ne tena ka nu mu ni nkomo mu nkoto aduane ntena se na fa wo nsa tum na ono so fa ne nsa tum no ohunu se ma hia bi nua Abi mama nka se mu emi wi a ma gya mamo enne obi awo ne ba ama ne ba nya more than 20 years onim ni kurom adentia aye ba no wagya ne yire ne ma ho no watuka okodura no wapene nam fofo no bi no watonsa no watojo to de ama no na wa yi 200 series 100 series no de ahye no wo faase bi nsam no watutu ntuma aguso na ye bone nsamrane na omudi nachi but wagya o ma ho na mi bisaw se wo ni esie owi a eduru bra ye ba ya oba no ho ade a ade na afa de woto nsa fra busuafo samomra Sompa 93.1 mi bisaw adenti ana ebasa uwachi umano mi bisawo se obi be ya oba no ho ade a adenti na afa de mo ko abusuafo ho bra wo boy no wo body ma wo yire ne wo manko a ni padodo sen ena omo yen samanse wo ye wela otimi ma busuafo timi ebi on se dan ya wasie no wela wa ye ne sisi a wutiemi anopai no wo de ni nyina ma wo yire ne wo ma na wo free suru na obesi fom obi na gu be ma mu nsuo si e ka wo nkwada brem yade a wo yare ye kwan a wo ma me de wo fa so kwan a wo papa bi fa so anei ni sunsum kata wo so a wawuko ba hu nuanom kora mpese obeboa wo mo because ka bia unyan no ya wo yere no ma enti afutu a yade ma ye ho awo tofin komo so ne se mesrawo obi nim jonku a panyi se ade be bechi so se wo tie mi anopai utie mi anwumrei na wo ye ba ma na wuwu na yenkodeda wo yiri fie yenkosie wo yiri kromu a enne hyase adwene se uwachi se kumase na watena bobra enkran na watena bobra takwade na watena bobra na sabusia panyin mpom makwan se ye ne da ukumase ye wi a ye mesie wo a ye de ofunu no firi ha ye de be wura busua fie ama busuafo am wakwa aba ansa na ye de wakwa asieye na mebisa wo se wo sikani a wo se ufie wotwa ho nyina ties no mebisa wo se ye de ofunu duru kromu a efie ben mu ene edi kosie wo but eni pa edi akire kwa ye ne ye twa wada pa sanka ebetumi aba se ye de ofiri ha straight away nke do be kwasie ye meboa
but aka mamre mu no I was say do kofie ma efiefuo hunu say ye de hye no otu kwan but oba no owuo ene de no bre yen enu ntina ye de ofria ne de ukodura ye de uduru fie ne ye bie wadaka no so ama mrewa e wo fie na ide ben abahwe wanim se ampa ye de hye no wona da hoi ti me ka kirawo se wo hwe o ma university a wo fa si bi su ko bi a wo bi a boano kwame hayen prayen ya ye ho abrofo sam ani enkwara no kro o makọ university ni ho anwan abubo degree ni ho anwan awie no me se obi kura wo ho a wa ye ye ni busuani bie nim efi a one na yitie akwa bi asema o ka kire me de mi krom kwan so de mi nsimi dan ho da busuani bia frie na oba na ade be sa no a obepe ho ada hwe nipa wei oda busuam aden ojire ne yere ne ma ho ompese obi kura bebe no na da bia me kam se abayifo nti na so mfa wo ma enko ukromu a ba bia wo tie ro mu nim ho me kan no kura na akyerew ba bia wo tie no na da obi anko park ne car ewo ayi kro no baby oduru fia na se ka wo de ba ehu ye o ba bia wa park ne no yenim ye nya wo hwinku mfa nya hwe o ba aya fa ka na bra na obi aso hu se efie we mu yeso ya bobra na gya se o ba na do ka si kwantia no abusiafo anopai ebra mi gya mama pamfo na o maka bi no me say me classmate bia me no ko school me pesa me te wonka minister dini bi aba ho man be friend tete tete ye tete ma feel tete akwa we na dwene mu dwa dono mas wow tete me kai pa mas bi bu fa me so na abo ame tete ma feel say ne number no nya ne number menya na don kono so a wo hwe no menya ne ntie se o faade yes o faade nti menya number bia e betimi de allocate no don ko me pese mi hu na me hwe wo ne wo yere ne wo ma ni ametumi aye no pese me ye de bo because school time na wo ye ni papa ne wiase to da abrabo etimi tene enti se nei se wonya baabia sia kai wo namfo a no omko school ne gya da bia me yere ne me ma na me mabusuafo nim me metima akwaje me pay me du fie ne ska na yasa eno nti wo so ba kwa asaje se woko because efra mi moja me ntimi yes anokura ye baako because unim eno nti a wo sa wo ti ase se sei na nipa no ote ma mere ye ma ye nsam me pesa me catch on say ya futu na mpesa me de ma say moma ya nwene ye nko aye ho enipa bi huna mane to da obi pesika ye mfa ni say 200 Ghana cedis obi o wa o man 50 Ghana cedis a ma mere wo de betonzuo enti abusuafo anopai awie na wutie yen se anwumre na wutie yen a mensa da mensa yam e pa wo chew se Sompa 93.1 unya sika uni bimpa wo akwanya bi a susu dwene won kwa ho susu dwene wukunu ho susu dwene won kwa wo ma ho susu dwene wo yire nkwa ho susu dwene won kwa wo ma ho na wo sifia aya kai se da kru bi wo be hia wadamfo bi ebi obepe ba bi atena be se 6 months no they are organizing ho akopedan jasa dan ne to ho kai se da kru bi ubenya ofasie bi a ubenya unua bi a na papa ba bi a wo say wiki de bra me pese me besraw na jai se afa no on pese obeba adentia because edan no wo ka kire wo ba se oh kokoda unua ho no ema me da sa dan ni mu no oba no bo no hwena ka kire se da me de me room de me ni obi enhye o no aka ni se ya no watwa afa so no woko
Nti say no baby ana oyire da na mu betu ana. Ana onua na oba no ho na wana beda. Eji afede wo hu say ontimi ama obusuani bia ma wo baby awo. Se wo krom ni aba beduru na wafraw. Brahma beduru na owen. Uso mini ame won kan, uso wo kumase. Because when say ope baby ada. Azobani. Okay. Mami fa we ntwa mu ansa na waba. Ye fa sera kese ema ya Bolivia Enterprise. Meka ya Bolivia Enterprise a na ekire se nia meka eye aduane a udi na esaw yade. Me ba chaw eye ahodo be se num ane ekire. Future life no ye wo matabela wo ho ye wo 0 oat wo ho eno no eboa titiu omo wo diabetes a omo eni sugar no ena osan so e wo high protein obi wo ho a or problem e wo ne kasemu wo ye sickle bi me ba cho udi no sawo yade na osan so amen me ba cho free wo 0246 010150 0246 010150 bipacho ye wo so for line alignment ye ne multi home na edi enhwani mu bomoden se obekọ ya Bolivia Enterprise no akọpẹ smart foods ni bi na wadi na assign so asaw yade madika ka silent night ho asama kiro de medi twam aye comfort mattress bipacho tienie ebeboa wo papa ye wo atwuma francho ye benfo ase na company no haya na ye nco anopai mechiao onyini bia badadwene wo ni tirimu no ene kwan ofa so ye mattress ne said your packaging no abusiafo mo amoto mattresses no mesra mo modern say comfort extra comfort foams no mu benya bi na aboa mo na wo daso a enye de obeda so na wo se afon no bi dabi free 0242 801 705 0242 801 705 and as 0203 868 664 na extra comfort foam oni yen ento kese meba be kamizo any appreciative ho asem e de a kira so panyi fa hu jija fa eja wo nko a wo yire ne wo ma anase wo kunu ene ma nko a wo plani bia wo nko na wo plani e de ma wo mo ma minti o Tofemedase Amini Kanchia Pastor C24 District Pastor of SD. Okay. So crusade no better say oh. Yeah. That ben. Radi adomo ene. Okay. Ehwan district ni nyina sorry ewu mu nan no. Yeah. Ehwan central ni ewu nwe mu ho no. Okay. Na New Jersey. Okay. Ni ewo Moro market na chi ho na Bayere market ehwan. Fa ehwan kru no mu a. Na ba konso wo esoro ho kwan na ekọ Kenya side o mfre ho Meduma South. Yeah. Na ba ko wo ba bia na Santman bofo wo kane no. Yeah. San sorry na ni nyina almost started campaign ene public temple crusade. Okay. Ene kosi memenda. It was for say o ma wo mantamu ho nyina obi amra. Tofi be wo hwa the whole week. Ne dey. So me Mr. I'm saying communication. Mati announcement na Saki mechiao Mazaka eso mfa so ani free na me ma sorry me so for crusade na me ka ani on team free market you Saki team free market you aso banyi wa minti o na ye nyina na ye ho yeah Tofi ansa na meba na sabo no so no last week me make comment bi na menya calls bi okay ya me pese mintumi nya bre nka ho asem okay but test no am kan say say me can be fa suspicious say obi adwen ye no say the ho kan ni won pana wanachi na me kan say nyankopon kra kan say oye ni nkumfo ti ye kan say obi ye ni nku ana obi ye krafo anya de bone na kwan a ye fa so a ye hu adwuma no eno na ema ehun nsem bi eba Saki midase so dey acha me enti also what you say 500 cities I don't know how they betu edit of because I test bi o ha memma o makin kan say na me kra kan ho asem se be ma bi susu say na yere wo empana wo nachi
no person wa kan ho asɛm a kwankyerɛ gan ɛte sɛ duabo pepepe wɔ Numbers chapter 5 verse 11 to 31. Numbers chapter 5 verse 11 to 31. Wa opese wunya story ni bia kokan na hum sene na suspicious kwan na nyame fa so ma nyame man ne asofo no eye ho adwuma me da se tofe fa ho gigya sene na wo kan no enne ememe wo oman mu ana kuro yi mu dodo no a omma eni ayonkofa ma omabusua mema eni ayonkofa emo omabusua betumi aba se bibi besi ama ana sebe mama kone na busua di nhyiemu wo ba bia na omu bia animu no inimu nkwala animu bia na ma de fortunately ye do omkofie okay ye do omkọ busua mu omabusua omu mu but sebe mamba pan e de no kọ be ma ni fie ama onuanom ne wofanom krumanom ne nipa bia hunu ne se nipa somasi ni mani ne de ya na edin da krope ya oye lucky a obehunu be ma ma wo no krom ye bra be ma na ma me ewu se be ma na papa wu kura ye mfo mo nko na obi a wo busuanu mu nkyɛnkyɛn obewu no ye mfa nko gese be ma na ma me tofom a na bi a otiri ye yi a na o papa mama ye mfo mo nko be ma papa me ma do se no papa wu a mo do mo makọ ekọ ayi ya ma me no na ya na taking it so serious why to me de wo mo akonti ade ba ko a ampa se western culture no a ya peke free amanyo sem ya hensem ene ma pi mu no na judicial friend say ya hensem mu kura no tradition no kura no to down say ye de western culture no ewurewura mu ade a me kan say ya nhya dan hu saade no handle ya dumi anso mu yi nti ku a ye fa so a ye no ye hunu ye eno na amana di yendem se re tofe kan say obi kura ba fie so obesra on heda nya tanabre se dan bia WC shim okay dan bia wo no toilet and bath yeah ena ye nyini anso akoduru se sa ne ma no kra so nsa onu obi hye kan no se ne nyina ye wo ba ko na e wa fikyire ho no eno so na edetete ye anopa no kwa ne nyina ye sen so yes nti be ma okwa mema no bi san ni mu na wasan wo mu no obi ade asensan mu yeah na wasan ho akọ ema no so wo de o mu hunu wo ho yeah but na sa na ema no yesi atwam ahihye fie yeah na wo ba fie na san hihye dem bedroom no mu ndi se nipa no ma kwan ama obi foforo abetena WC so no to fi aye musuo ne hi aye mu bo ho a ono ani nua a ono ne ti fie kura no on pese owura ne ho a privacy me ne me yere privacy me ne me ba privacy me ne obia pese yenya ade bia se efre no privacy even na phone kura yen no tofe me privacy because of privacy so we free to say kutupuru so na hesa wo yere fa wo phone eye ko obi ana hoho obi fa wo phone sa dwuma mu ha na ye frɛ wo yera privacy nti wa lock no eboa wa lock phone obi antumi nwura mu bi ndiye na de bambo no ya ba kosi se ye ni pedua no kra pese ye nya privacy di hye ba bia obi antumi nya access to ye ni pedua no but of fa ho gigya no wa wo kan ye no enka enipa ba bia wo bedru bia no se wonya bibi even obi a wona no atena ka mu kra nka wonsie no na wo se wonya ayonkofa bi di amasa enipa no ba bia wo kwa asɔre o mantamu ba bia ya metai ka se mbi se nipa mi bunu pa wo wiase ne obi a wo no obi aware agya a omoda ho ye namfo yeah no fi biti sa o ebi ani ati ye ni abi pa se one no aware agya tofi obetumi afre no phone on time bi san ne din komo be fada tra ne ka mu be ko fie just ayonko fa bi wo ho hia na onye ne tamfo o mo a otimi boa oh ohun sa o ya mama ni din ko achi go so obeti se no ho kan ni yare da hospital bi a ona na ware agyae no obekọ ho sa ye oba na aba ma no obekọ ho so okohwe no okona se bills bi wo ho a wo hia so ye yi a otua nya ne ba wo oba dada na aba ma dada no be sika atua
but say obi yes a okrum ha say ma e be say Genti Adada we omo ya aka so etaso no ho adwene ho ana omo dwene ba nipa no mo a ohia ne de yeah my point in say senka wo pesa wo do hu bejade a ensesa me ne obi ahia na ye mu ti no ensesa ye ma no ebedane otan yeah so wo ne obi mu ti na mu ntam ti a so hu enka sa na ma we ni nyina ntumi ma dabi but ye ha no kire say so wo pesa wo kire say obu afudi a didi na tam ne yenhwe so obu afu a ka fon kire no ne yenhwe so woni abere a asam a wo ka wanfa mu na wanfa atem didi amfra ne de yehu so woni abere nto obi a na obi hia na asa omu mu ti a na akoye bibi her classmate some a wo ka me chia Kalim me classmate wo be kwai pampaso ona me call middle school okay yeah near friend in middle school okay. And JSS one guy a friend Kalim or very good and I know crowd friend say yeah your classmate back ni kunawu yeah weekend I was in KA but man to me uncle be ko weekend ma po mu den enye man to me uncle be na time be our try say obeboa enipa na no hu we no afre no but say na wo ka no dodo na ya to fence e de a che ye ne saafo no nyina emu a ye ntumi men wo mo omo nso ntumi men ye ya na adwen ni nyina ye tofe de wo ka no ase ubie dooso no a nkofo be famu aba no e dooso but edin na e be ye me den say me classmate be kan share me say ke ena de just open 100 cedis mame na me kan share no say ena de me so 100 de minya inti emanen hawo asofi dia amasa na ema we nyina ho no se wo kan kire obi se tofe me ho nya se be ya wo beji watum se ampa damfo asem a wo kan ne ho nye no tofe no so ka ho bi na de sa na ema we nyina ba wo yeah an announcement awa yi obi expect se obefre tofe ne bi a wanya 1000 cedis na wanya 500 na bre bi ba obefre so ofre na that of you obeka sika samu a kire wa bi a obema na excuse say ene die bi mi nti say dan for pan my classmates e ko school kura na me ye ni say mi bi wo ye say ma me ye ni say na na me ho kire me friend no ene ye so na ye radio manager e wo Sompa TV ne Sompa FM na abobo abodin de titles ne say ni osi ni mu ne nyina na wo cast bi a wo hu say wo tim ne nyina ka ho a or hwehwe 500 cedis free wo atofe wo ka say we ni bi no na afi ase wa be ye ni paboni ni tu hu say nkofo nam punu mu ba pi sa de wo say ni pa na ya na say obetu punu nu enne wo fa ase asem no mu ne abusu asem no a eso tie nyina no enye papa but efa firi sa de no bia ni nua ma wo mu we ya wunsia enso wotwe enkron yeah bi kura okọ ho a ohun no a wo ka che ne say afia oba otoso sen ni se me ba otoso nan da bi say de unima mu ye den nti bomoden nanka ye nhihye na fasi na wo ne do so a tofi wo firi ho kwa ro mo asesa wagu ono oti ho a won go no a ono de na omo kansan basa eti to won say nipa na ono wo pia problems ne ne ma ba no ho bo okra wo shabra abase no nipa no frɛ no kasa kyerɛ no kwan bi a ofa so a enye tunufo nso wamfa anya hwe but problems ne ba na duties ne yekese wono so no ntumi nso de a okae so wo nuama ma no mu ni nua on ti de be pasa ha nso me kan say enipa mie ne nsam nkwa busua mu no abusuafo no nso ntisaafo no ase say ebia neema a ohwehwe afiri no ho no ye ni nyina nya da bia ndisa wo kɔ nso na won san ka emfa wo nua no nto tankuruwa mu wo wakoma mu okay obi betumi akoduru no krom wo kye ne nua ba no wayi nani o kasa no ho anu wayi nani adan a ofre no ka kye ne say school fees omana metua na ne nua ba ma ne ka kye ne say na de ne ho nyinti because nua ba ma na ntumi ametua school fees ama no nti no onu nua ba ma na ya aka okay na sorry a wo yere no ma na say nti eye say ye bebie ye nsam akọ but abusua no nso hu no say ene pressure no so nti se bibi kitua bi no ba na ofre no na wo ka bibi na wantumi a susuma no ho asem enhye wakoma mu pii na ebia na da no nso na enye kura ori me da ase
Minister say ya na omo time no ye pia omo akɔhye kyerɛ omo nya kwan wɔne kwa me nti ene ma tu me ho fu na ayo omo rantem so me say ayo omo rantem so no omo nya so omo tra omo ye hye kenten ni wie so akoduru ba bi afi na omo so do omo ho abaji mu no asi nada wede I yasi ya nwene twene ne yasi ewia ye do be so ade do ho tan okay onim nana me number 2 dwa no amanfo bi ha se frɛ me Tofiakwa so your classmate mpa cho nyo ne me go school me new pam cho mo a mo frɛ me no a mo ka se Tofiakwa so your classmate ni no mpa cho me nimu ba bia from primary school kosi school am ko ye bia no mpa cho me nimu bia nya me fa ho mo fa mo ho emeye but oh nana me da se onso wo de fa ba bia betem se ya kan no nya se ya hyeda so but the we ase arechichire efri nipa ho etoda se de ya kan na no me call ayi na me hu me namfo no na oba me nchen na me hagi no na me hye like me tare no bona ye say oja ho me was Tofi in fact hwe me frefre me namfo no ne TV ho ne ye hwew nam de wo gime me de wo jef wo say nye sika no hia free me ho Tofi de wo ye ne na afi obi wo ho a na damfo na taade ekura ehye no no ene de ni nipadua na ye no woni na ekusko na on pese obeso no ene de enye kura wo ye nipa enye sika o za asema ye ka no mo fa ya adwini nkonko sika nko afasem Tofi ho na ma point obekra wo ho a osuro se obeben wo sa eno na me ka se baby nyame di wosie bia no me ka cho se wo friends a woni wo mo na share life wo mo na share anka sa be ohun IGP dampare na nka na class bent bia wa ye kowinse na da ko invite no na otumi afa security process na yede na bia oba se ni padua na nye yes but yes oba IGP ho na nka oba na security na sorumu na ye ne say the president e ko ba bi na yede na akotana na office na wakoje drink bia besi ho eno nko amema nipa na nyina che eda no on ha wo twa picture o de ba akosi ni ho simple me sa na ma na me pese be sa na ye kan nyesa na se scan de obi eni wa na ho boaso na kwento so obi aho kire no wada fe keke nti se wo fa ase na abusua no a ebi ni ho kra mo mu hunu se woji o mutum so o mo nso yiwo no ma Mary say no me classmate phone nyina ye bete ayi WhatsApp group ha ne so ya hase aboaboa ye ho to da obi wo problem bia because enye I was say akwa bi no ota koton kate ne kwadu me I want for friend me monkey because me school time na me nickname back on monkey yeah we nkate ne kwadu ama wankasa no wanu ho say oba wi ase sister Brefi be careful ma sorry baba akon watwira ba nigus na gasti no why say o wenya asem ma Mary ma mi dio de nyankopon ase enenso Tofiakwa da ase enenso nkomo a ode abai de pa ede ahomka ebre enipa na ema yani eje na yakoma nso ye de eto yeyem o se fa ho jija asem no fa ho eye de ejija Tofi onim se ewiase na ye wo no a nyankopon de ba ye abusua o nyankopon boye no ewiase ni pa nyina ye abusua na emom ewiase ne kɔ nanim a ekɔ nanim ne ye dɔɔso no na ye mu atetea mabia kodi bi tenten enti baabi a ye san de enipa no sa eben ye bra ya frifie na ya hye school ase keji na ukɔ wanim na uhie nipa ahodo na afi wa free school na ukɔ adwuma bi mu na uhie nipa no ahodo ni nyina ne ye abusua no ni nyina ne ye abusua te sɛ de nyina ye behia heya ya ye abusua sɛ nya adwuma mu anka obi nim obi sɛ ye school mu a teacher fo aye wo ho nyina sɛ nya adwuma
enka obi nim obi anopai de sa dwumadie Tofin komo ye dedicated to especially classmates ebusua kese pa wo wiase classmate me de pa se Tofi akofa sa enkomo we aye de aba enti de edi kan na metoa me nkomo so no Tofi ye wo your classmates be a friend Nananum 81-year group. Wow. Asantemai. Wow. Nananum 81-year group. Just say you are wonderful people. I know. Omutie me pa. Ma, oko Asantemai. Asantemai. We are saying Nananum school I'll call you for you. I'm say just Fakye. Asantemai. Nananum 81. 81-year group no mo ho so mo kama fefefe o. Fe yesia ye ni jeje mami mu bo bidin emema ne de anam wo guy names mo de ye I know say Philly wala se utie mi a anope mechiao Segatus who are USA otie me Segatus wo mechiao tout le monde on frère mi anopa awia numre tout le monde nika eba no so see floor prof me ma me wuye mi obia just e kana ko mama o sendi misika classmate wow say Mary fa we eto ho fa siesie ho twan yie no hwe ne fe classmate prof say one ne yere gifty or ware the class school in bia one ne yere gifty so prof say anope mechiawate nyame onhira pa Asante Amos almost the president alcoholic president kwa kukuma also na in the hotel ushim nanze ya celebrating a birthday anope bia ya WhatsApp group on my morning team bia enya asem keto akra kwaku anope mechiawo efum kwache gari chese omodoso boahis esibode ye fachame ono the organizer Danny Boat sa roofing SS Danny Boat on DBS on founder of this group. Okay, that's why your classmate Daniel Boatin. Fantastic. Anope mechiawate nyame onka ho pa na obwakuo no chese sika ne agigi a oyi ni say boom na chese bibia ye no de onni bie ho to no eto da odi kan kura say monthly dues abon so odi kan tria binom a omo wo fom ede ansa na omo aka nso efra brochire so omo de omo dollars ne ade ekuo ni mo de 81-year group me kire say classmate de emfe ni agro wa abrabo mu o na uni classmate mum dia ene due kafra why se uni bia kafra ba mo amowa classmate no go and find them said they are no pay Tofi Tofi kra wache pa ebi ni mo adikan enti dia make ya ka kwosini se Bible kra se adamfo bi wo ho a obensin dia onua enua ben pa batia wo adamfo namfo bi wo ho a sa ekuo ya make unim nansa ye meeting ayeye no de omo ka dwini nyina ne se ye age no mo hwe aye nyini nti ye mpe one doctor why na be just if obusuani be kra na adwene ho se o yare ana se o se mo se ye mpe doctor ba ko a ye classmates no bia yare a just obekọ ho na ye tuaka said ye be ya ye betimi anyina che ama ye ho aye kama enti ne ye kan say adamfo fa ho gija no start from classmate wo class school ni nyina na abusua ne ye enti obi metu kwa abrochire bonza wakohia obi fa ho gija ho sania asori pani kan ye ka mukura wotena fa ho ja obi e wo kan numu na ebia na
obuafo obi anase unso betimi ayede aboa obi ewo car no mu ena wotifie a efie ewura ene woma han dan sister efie wona wote no ye ka se fa ahogigya nyese wo de wo ja negatively sa wo ye bibi boni bi na ebufuom na watu wutu afe wo ufie wura wontimi nchia no ufie ofuo bi kura wontimi nchia no mfa ho nyae no enti ne ya ka ne se fa ahogya positively ewo efie a wotimu efie wura a wo tu no sa wankra obu afufie wura nti wutu kura wankra efie wura wanfa ho anya yie ho bekọ akọkyere wo baabi a nanka efie wura no nanka beka bia ma ho nanso wanfa ho anya wo ho nti no onsa wo ho ye dai ekere wo amma baabi a wo kwatena no sa nipa na akwatena ne fie kura sa nipa efie wura nim no waka kire ne sa wonye nti onsa wo bre wo edan pe ho efie wura nso so fa ho gya wo tenants ma wo tenants enhu se wo ye nipa a chesa wo yam ye dai eye asori mu sofo fa ho gya wo members gija wo members member nso so fa ho gija wo asori no obi o ye po asori ahwim no okọ onim obi anim na brabo mu nsam obi anim ne ha no si e kasa fa ho gija kasa nipa ho tia nipa eni nipa ye bibi ketua bi a wo betimi a eboa nipa ebeka ne mu obekai se asemasi asori ono na eyese ye dey emamem ena ye be nnwuma mu nso so a managers ene ye subordinates fa ho gija wo adwuma mu ho wo ye adwuma ho fa ho gija manager fa ho gija director fa ho gija CEO ma ye hu oni ye papa kakra bia sade ye kan nye sikasem nemom wo kasa woni ye ebibi kakra bia na wasom emwa bia wo boa wo ho schools are way has any teacher ni bi wo ho a ko school odru school bi mu anu wase ho poto na yetimi kura transfer no yese ye wo transfer bia eye punishment transfer ba mi wa ba bia o konsu nipa ne wo ho so one for one ye enti no na ama wa brabo no etutusi wo ye dan ya eye nipa e na wo ne won ebe nante wo ne won ebe hia nipa na wo be hia ye moa masters and apprentice obi a usua adwuma ene o master adwuma mu ho sai na wo de ho gija wo pamade sai die na wo ni wa be ma o master ne ho be kire no eto da wo ko nnwuma bi mu a adwuma apprentice be ye no chese nipa e ba ho no kra pe apprentice ne nsa no adwuma echen master no kra wo de ho agya enti wo firi ho no bibi si wo ba bia obi betimi aka bia ma wo adwuma mu ho ye dan ye ho ye soso ye ho mu se wa mia wan somu ye na chen ne tia wo obepra obeka akire eninti fa ho ye dai ejija na aboa e ma wa bra aboa ye dai akonka nti ba bia wo bedru bia no wo won se na bibi kakra esa ho a ebeboa wo ama wo nso wa bra aboa ye dai akọ enimu enya sa na se moa uni ba bia uni classmate bia kwa sorry amoa adwuma mu a chese obi anim wo make an impact ye bibi ketwa bi na enya dai enka nipa emma wo ho adwenya dai enne nipa tirim na ama wabrabo ayefe na ama nipa nso ani aye dai ajewo okay tofe me da ase okay shia no e wo sompa nkomo so yeah sompa nkomo brother we omo shase din aha eti shama mary woni amisa adazo oba papa bi so for ma mi premani shelet hey David atia faso believe yashua mi ya mi atia faso we mi ana mi panzo we atia faso but watch out near eba no ho serious ti sompa nkomo eba ehase ebnada edi ani mo bete ma Mary enka ewo ho omo chief producer minister IBJ production so de wonim say
ma training ama wate ase ndi obeye production ama wankasa abebo nsam di ama no eti sere ma Mary enso edina no abewo no no misrawo when your opportunity be a wow classmate wate misrawo adwuma no kra wo mu no obi abeye unse aban mu what I say obi anya position wa aban mu hwe ne classmate fo a unu gu ho try say obeboa obi kakra yebribi kakra fa boa obi abi ona na heden afewo say wonu classmate fo ahia na mu didi just say on say na ma American no the classmate fo na born in san kese man ne ho han no ne mani oh abrofo no ho na wono nko no omo system no boa say nko akora wo hye ba bia ya wo mine system bi e beboa wo yen ha na nte sa ana make ya kwa akofa eho de no nti ha no yentumi manage sa na e mani yi ti san ke de bakora senti na make say abrochire suba no ne yakofa aba na epra ya me yere ne me ma abusiafo me ka wo say me ko minister so but ma me kan mizo drink ho asam fa nkyerɛw as you said no drink aba ye ko Easter mu nyina ye di ebedi mo a mo ton drinks ni nyina maka kyerɛ mo say mizo fruit drinks no ye sign so ye won mixture ene ye won mango one na busiafo me ye obi ana me ade e friend drinks me mpe na me no mango one no ni mixed fruit no abusiafo me pesa wan kasa unya daji na utobi na wonom wo de nom ba kopɛ wonom ba kopa wo beti say Tofin kasakwa eye catchers marketing for na dia badwa so eye kama me ba cho mizo number no eye 0246 270 221 0246 270 221 na dia hia me ni say 5G no so bomodin so obepe bi eye kama ho akire wo me ka ho akire wo wa bra nipadua no na say niema ema eye 5G no ye wo gorana no na gorana no eboa ewo bibi sronko ewo mu a eboa ma wadwene kora no timi ye adwuma kama grapes wom ye wo grape fruit nso wom ye san so ewo jensen no enye baako ni bia wo bewie no na san so de how brew na san so green tea ni nyina ka ho bi na ye 5G bomodin uba Sompa FM ha ubenya bi eno achi no bowura ba bi e ton drinks bia akoduru ho no se ebi ni ho a kache ni se me pacho ne onye current kokofa bi mo a mo ton drinks no na won so the opportunity bi aba ma mo a mo koto nsuo na maton mo nam kwan ho no wodi wani kire mo am wo mamponten ho no ba besi pankro no ho nyina no enha ho se wo ba so ame ha uduru 21st clinic ho a container bi si ho man yadan wo ho kona kokogye drinks ni bi na koton na wa wotun nsuo wo kwan no ho no oba ensuo no ono mom ade ahye fridge nim no osan de amount se de oton no na devan say ne nsuo such as no menu say 5 cedis say 5 cedis a ba bia nka wo kwa akoto no wo koto a wo di sa be hye fridge mu wo na betu ahon bills ni nyina no manager se wafa ho ka baji nsuo no 5 cedis no oton no osan de ahye fridge mu ama wo baji ne sa wo koton a mfaso wo so bia ya wo de uduru ho a na waje mizo ni bi ene 5G ni bi na wode awono kama saki Tofi mizo ni dia amafo message out o woni se me ma me no aka se me ntubi mbre na di Friday na mkoma ni bi oledi ai o se ishim 24 ah sisi aka 10 hey Tofi Friday ya Friday ya twam ya dad ho agimu ana jese one no wi ana so se tu fufura no enti mizo ni dia busiafo o me see out ya kama ai wadia prof ma mi adia to what you say nyezo ma so no metima ka the whole world when sobolo ye chen obi a ono ni sobolo nso rosi ye no kai different ma Mr. Ye bin am fa container meje. Minister. Alumni. I have for ahujija. Yo. Show classmate for Dwina busua ho wate. Yo baba. Mami ntio. Anope Erade nhyira wo. Na ensema ode maye no.
da bia me ka say we D4 kase na obroni ka say me say we rise by lifting others. Yes, we rise by lifting others. Na me peja wa ye peja wa bra yenso ye peja obi. Yeah, me de me home cite example. Okay, se me hwe me career e wo media mu a edin Tofiakwa entimi mfiri me media career mu da. Adai. Because me kra no manyama dwen se me be media. But me hu ya no na owura Tofiakwa e de mawura media mu. Owura bi ti se Prof Saki. Yes, Saki kan media asem a edin Tofiakwa e bata ho. Yebenya afoforo bebre somo ka media ma mere wa ha. Owura Kwame Asare wa ha, Eda wa ha. Is it Tofiakwa Media School? Ora monye kakra boso mi so na jama je kakra. Yeah. So ora munim. Na obronika sasem we a anopai e me dey ye say me use me am ho e dey cite sa example no na diama bebre omu dreams ewuo na omu career ande e sade we because onunya baby see ye no wan prese obe peja bimo anase obe boa foforo obi afri mu se sie aduma chedie bia ne kura no enne ode akwahye fom obi anya so mfaso but anopai me ka kire wa wo hwe na wutie se family isn't DNA abusua o he no enye moja nko a o hwe obi ti baby nyame ehira o efi a wutimu no wato wo ena de nadie nkantankantan agusuo area otie no onim obi a number kra wo society e wo mu no brono a wote so no onim obi din kra wo because o feel say nyame ehira no on de otu ne car na obewura ne fie saa eno ne obi fie timehye na ahye ku mu nyina because baby a wote community a wote no obi anim ne number obi ti baby nyame ehira ne ntino omo te ne fie nchen onfom nyehwe. But let me tell you something. The fact that you are to rule on someone doesn't make you the best of them. Yedi wasi obi so say dini so anase nyame apagya wo abrabo mu chen obi no enche se wo ye papa anase osom bosene wo mu eya dumbi nti obi frita krade en waba kumase e bone bra enti mi busa wo wabusua no omo hene omo ti wo fie nchen no at that moment no omo na ye wabusua because bibi to the immediate call and the immediate point of call omo ben wo ba sankrofo we mu so na mfa omo nya hwe sankrofo we mu no na wutwam kura enchia kura no onchia omo enti ne asem timi to obi na de yebesi asi because efie ho obi kura twene konhwe ho da sembo engusie bi kura efiri ho ne aletew eno ne amaja hyehye bi mu ekoso ne ade no etimi hye obi ku no senko obi number e wo community num kura anko friend se wura asem se na etu ye no na momo ayen ene ye ne na ede ka western culture na ho asem da bia me kasa me masa de no empamu da western culture no abeboa ye but efa bi mu no so no aseye because ye no de ni enim ye extended family system no yeah ye nyina yati abusuafie mu enti enkwada nyini ene ade a okwa eho ano osaba but the western culture no de niema bia ba se obia pese oni na abusua na yire ne manko a ene tena empo enkaye
but e be srese said ye enema si kro no yen tete mofra mo hunu se that the standard family no omo so yo mabusua obi ti wo se na papa wo ka no when 25 years 30 years onim ni kurum grada enne said ye ko school num ne ade no obi ni ni nua atwempena enso kura onim because yamfana nkwa busua fie sanema we nyina ye chiwade a ebomai na papa na ye ka benevolence ho asem e wo se ye plant adoyeye e wo yemu e wo society ewum na mi so na me papa o problem bi pa na mi nyine ye na mete ase ya na me papa ye Church of Christ sofo intimi mi din Johnson broni bi ne ye de meto no na broni no ye missionary so mo ba pens ne niema bi om de beba balloon ni ade no me papa nhye da mfa bi ma yesa na odi kwabontene na odi mankrofo na ayade a na me di yawo pa wo me papa so na papa e wom se o ma ye bi de ba chefa na esu wo mu no na odi kwabontene enti ayade na ha me pa until say me nyine ye a papa ne free mu ena me hunu say papa no wodi ne ho gigama ye Olumai ekwan ya me fa so nya adwuma ewo bank na me ye adwuma no papa bi anopai ba bi owo bia nyame hya no e friend Mr Prosper Richard Asiedu okay oba manso anto akrom e be ye adwuma ewo amanse West Rural Bank na me maame na no papa na aduane okay me maame na eye papa no chese enti owura ne free ho a one ye be boy abusua prakope eduru bresa me po adwuma no general manager muano ana 2 car ba ye fie be fa me say bra ne ma wadwuma wow because of said ye me maame ne papa e de omo ho ejai e ho na me ye adwuma till say me di free ho a ma bai enti papa se ususu say owura e ba ye na oman tuti ni ya enti nka beba se ya na abi ohun letter ohun say application kra ba obe yi ato ba bi hwe o mwaketua bi abetimi de aboa obi enye bebre dabi baba emwo obi hia kra ye introduction keke simple me bra kwa me asare nie oh wodi dwuma say momwa nofo ano keke introduce obi onye because the level we do no person we duru ho dabi ene ene Africans ene na papa ya na meka be wie se yenyan nipa bone sam nso na ebimu entimi nya ye papa ubie waponama obi no ho no so de aduro abeto obi bie na hyem nso ama obi no ho no so be hwe weakness bi edo ato form eno na ma bimu nso entimi mmoa nipa eno na ma bimu entimi mmoa nipa ye wo bimu nso aboa nipa enei usuban tantan bia wo da na dinti no obi aboa pa nso wonu no ho kra so oboa wo obi asobi nsa ama na dwuma obi asobi nsa introduce no usuba boni nti no ene wasai obi chance etimani gi sof ma me premier ni asem bia na waka wose yen tete ma na yen kasa nkyere mema onza woti wo wutie you expect obi mwa o kakra bi kro obi boa wo no wasai obi chance na bede na obi aboa wo aba classmate asema ye kan metena ase hu se me ko school ewo Dompass secondary dos 2005 ana me wie na me classmate baako no ye stubborn pa e friend Black Arrow di me on ma na me nya call bi na o frame so me hu se o ye music na me person obesra me wo ma sorry na me so hwan wo Black Arrow now those days they was school mu ensem hunu ni chese ghetto sem nyina no wo na ye papa me call ye no na madam for no assemblies wo Santase kwamu on na ya sore pani chese the way abrante no ede ne ho manyame didwuma no nwanwa mene ni nkomodie ma na ye frɛ guy baako
ye di nkɔmɔ within a short time ne yɛtumi create WhatsApp group enya 36 classmates a sisi a ye di nkɔmɔ na ɛhɔ na yɛhunu sɛ oh we kura watu kwan kɔ ha o we ayɛ sɛ yo na yɛ fɛ kwa anano bi na mekɔ Airtel Tigo for office akɔdi dwuma bi me wura hɔ aya ababa wa bi a ɔwɔ hɔ me classmate no ohun mi ano say oh wait me mate no ade a me kwa akɔyɛ so simple na day bi so ye programs na repetition ne ba me o na me nya akɔ lady be friend lazy ɔse Johnson me hwɛ o TV so sesi o na me ka kyerɛ me ma me sɛ me classmate no ɔse me boa na me so fa phone no na me so ma me pa cho ne classmate ni mi o ai enti ye ka be wie sɛ baabi a wo waduru no enye wo nko anti na nyame pagya wuduru hɔ nyame pagya wuduru hɔ sɛ obi mpo ade wo bɛhoahoa ne ho sɛ sa brante we a na wo fom se atimi adu sɛ ya ene baabi a me ma bra bɔkora ada no betimi akomanim papa no pɛ yɛmfa yɛ ho nyigya na awurade bebie kwan amai me da se de ode so ode amaye me de anopa yi masem nyina ene anwumre a wotie me masem nyina yɛ sɛ ewiase nipa ntine nipa ho susu ma ubadwene wonko a oyere ne oma bra ubo nyina pese oboma oyere ne oma oyere pese obo ne bra nyina bra ni nue bi kura ni eyi wonu sinche ni tua wo school fees kwame yeah my bi ma me ameka madam fu bi a ne mana anyinya ba bi asi busome so ana obi ade bi aba omo hwehwe sen kama me ne betumi atena no ho abosome eni na otwem yiru no asan afrɛ wo mu sika no asa emo amode ba aye na asa ana ba no mama na onko a de udi sen ko sika de ba nyina enum sɛ osan ka bi so so fa nkwase asam so ho jimfo akom de obi aso de sika na beto sɛ omo de brema ame no a omo call ya no so atam no wode na wono so classmate me de wa for no wa cheche o se kom de wo mo ma sika na na aduane ne ngu ho Amadu Yakusu bani dia. Me mami. Or what did you fans? Yeah. Me mami say the classmate for na oma beja no kwan. Oma beja no kwan de oma ma ne time say na ansa omra na yie wu omo kochia. I'm so try kakra sit there bi. Anya sa mo na me de koye no omunya bi ni. Mami tio ye wi a me bia homa no ene o classmate bia o ten nka cho classmate bi so a waboa o ka Tofi na yin nkomo me mfa konya we so kakari ajuman wona ye MPP chairman e wo efijase na mamma kai o da yi pa o se de ne ma hu sa monfo aka o munchi sa wona ye MPP chairman no ya assemblyman ya dum isi wonya MPP chairman mpo o pre no eja ye ntumi anko but ye de mo akoy nti da o wini ye no o da ase no o da masipa se me so mo akakra me so mitumi ru kobo ano manite na me classmate papa bi na Tofi ye de ye school na MC school no bra ye nwie ne ye kan ye ho bom na ma min ka sem si de bi na nse bi ye kwa yi nti ye ko sata na mi so ayi te ta kwa mi bi na me ko fa wo mo na ye ko nti ye ko ba ku didi matem sa na ba ko se hwe utui 2000 kura woni bi obi akotoka ebru 100 million what trem do ko yi uza didi na tem uti bize wani je obi ani post dabi na me amemi de ka kura do mo ko ya ni ayi o di dip jimi tra ba bi kura de me se on se embasa na ma ni je si wo se classmate fu ahia na obi twabo obi kura timi fra masa mo fra me na mo keka mo age mo kira me keka age kira na wo ye hwan na Tofi fa ho gije ya da no me ka sem bi wa ha me ko ba bi me ko bompa ye wo so fula bi jima ho papa wadaroma me chiao ne ma me so bolo onimi ye papa okay na de me fene se Tofi o ya ma mi o me so fo ma mi galon bi no na tamama e de sa ya me kra me mfro no afre mi zazari na asana na galon bi no ti da bi abeba mi fridge mu de so bolo de mpem senti na o 33
Enti me fa kwanya we so me da ma me nase me da nase pa na Tofi me ko baabi me ko bompa ye wo ho ya mpontem me ba na dwono na bobe 11 to 12 ho me ba na beto akromfo ti mbeto mu no ti omo jira kase na wo kwa mu ho nyina ti me gina ya kwa Munyana maninko boss ma be de bia utia man munyana boss man oh blah blah na min lidu na min goja ofie Tofi no de mi ko si fie ono kromfo no ai so we yo mu good kromfo no wow seja to da mi hu si bo be pia no mu na boy si o ma group no mu ko bobo minimo o mu oh me say oh boss when my mom iska da bi say o mu jeje na me o me say ball no ma jeje and I'm busa o aka no aka 70 cedis and I'm mom 200 cedis so mo fan koto ball ni bi say sa ankrofo na dis adwuma no area ho wow say wo mo a ti mi ba na mi beto mu no ti me crowd to be frank na ni pakro no kra na mi nim no so boss ma there what I am amiru munya no na boss ma there boss ma mi fa nko sifie no ofro me car me di kakra boss ma wa bi gate ni dia na me sa go yeah enti ewiase na yete no ade ba ko ye nyina enhye no so ne se ye beto ye nananum ne ye maame numi that time wo bedu ona nananum asipuno na nkwala na egu ase o ye gigi aduru ha ye no aduane ya aduane wo bi edibi wo bi ansa dem ene wan hwe wo nya aduane kora na unua kora de ne se betum abaka se wo bayifo ye de sa ne ma na hye ye ho ama ye bibia ese because me ntiase do ba bia metimi dwene ho sa me ntiase se nyame aya adom oto nso sika na nyame dodom no enya wo nko a wo dia o ka wo nko anka nyame be na ka wo nko anka nyame kra nka bia wo nhyira wo e bia wo na ne bi papayo wo fa bia wo wu kro papayo ene dia bedua wo se je na fa bu abusua na fa bu abusua ya wo nso aye oyire no ma ya abusua fo nya mu chefen diviso mo bompa e pon bebo bia ma wo enu ti kra ka wo ne ye wu ntam no because yaman ye me bia hye ye ho a haye enso ho na ekoka titiru ensori wa kwa sorry ai ena ma o yin ko report o say unya sika obusuafo na ade hwe but the asofo ni asompa ni fo be ka kire ai ena wonko a na de ena de tese ye de tibia na kusi hwa to the sense se uye bibi na uje so di sie wire but uyiri maame so de uye bibi ama na onfansi e obi ade enti na akoba ne sa eye di entra se bia ya wome mi ni nipa na aba abusu enti se mi kura bibi na me so me yiri ne me ma bia somo so be me bia ni ho a unya sika ema na yiri ne makakra wodi bi bekwa abusu afie because ne ma no kom ono no kom se bi ono yiri kom ono so kom enti wanya kakra amamo kakra nso nie me gidi se nyani nyina na obetimi amamu de be som enough but wanya kakra and was at least me offer school fees die term we die ma me nkotua ma yes what this ye ne yere edi enti na ese basa ya bisa o kan benya azem mentia me madwene ho a mentia se senka we kura no wo ba no kura na adi nsusu ye ba se misraw na wo offer no mu nti utua obi fees so wo papa so oni papa mi fira busuam Tofi enipa se wuwa ena hu se busuam hu nya papa na kwame adenti na mse wuwa yenkusie wo yiri krum ne nkwade da wo yiri abusuam na se e bia wo wade ana asem bia to na woni wo bia wo kwakojaw Tofi me se ne ya me se me kan bibia me se me afi ne kan me sha brabase a Tofi kan me wo pa kama wupa god say ye nya wale awie ene ya wale awie no akada bi nyesa wale akura ka bia ke ba wu because ye me kan say me papa ma are woni bo ma adwene ye pa na me say sa ro wo say si atrende no wo say ade e fe pa ni say wo dampam na wawu ne ade da na ya si ai asumasi ne bawe no a okwo no wasante mampon no ne yiri na busuafo na eba no na wo so da ho a na wa yes stiff woni agi wo so ha yes we okwo wo Jacobu no ne bawe okwo wo no Jacobu no so ne na busuafo ai
Akwasi asobesi was self from pre-prontem. Sometimes and you maybe or you can't say but I give you a buoni po but ya na unim because ebia ade no process ne de e wrong but product no enye wrong. Yeah. Me papa bi wo wuko. Obusan se papa o ma yese was me ma ne de nkomo ye nan. Na awe mienu. Uni se ne ba na ba ko mkoje ne wa yi ase. Ni nua ma no na koje akola no wa yi ase. Okay. Ma me ne de akola na eche, o hwe akola no mse, "Kai akola we de kwa me ba." Na mkoje no. Uni se data ma mimi hu papa no. Akwa na managing director wo kotoka. One hwe papa no wasi fie wo kroma, wasi bi wo kro from nhyae so ho. E ma papa no, wasi bi won kan, wasi bi kosi bi wo papa no krom. Ana ode ma papa no. Hwe Tofi edru ba bi a se na no wanza na me ka cho se me bra pani ewu. Na ne ma ye ma ko 11. Obi odi 60 years. Ne ma 11. Na nura ye wo yi na se na ne ai ne ma no nko akura no muso yi ne yo. Ana omo na mforom. Me se omuso yi ne baba akọ. Do say ma me ka na mse da bi ye wo di because ne ma no nko 11 do the events obi akura ne busuafo mienu. Oni na busuafo mienu kura ba omo yes aye ni mai ni baba ko your friend no say Pilato omo say friend say Pilato as dey onu nko an adwuma ye fo aye so wo ye ayi minds fo ni bia omo nko ato santin na je aye na say aboma but enye no ne ye ka ye nkyerɛkyerɛ say bia kowo ha ana kowo ha nye no asɛm ne ye ka de ye ka ne say papa so wunye sika wo busua kakra obi wo ho a ukohu baby ane maame te baby ane maame da say last na me kan o ha say 2012 to 2011 me ko baby ame maame da Tofi me busu Sompa 93.1 maame a wawu nipa mako edu na ko hwe baby maame no baby a wo da enti ene me kan se nyame anu nyame duru ho a na enura na maame abrewei oni nam dwom no wudi ase na ma di na chi ne ebo no so na anigye sokora sen obedie 85 wonya nyini du na ma mentimi wo ye kura ye ntimi ni di o I don't know me kura ye ntimi ni di 85 years na maame ya abrewa na nka woni nam hoi ya me busa me se nti nyame se nko anyi nipa adoma nka maame wo be ye den otimi frema so kwa me manyina che nyina wo so egyina mo so because mu ni ho anka me ni ho ko wu nentika obi wo ho a ne maame te se me maame ne maame de ahometi awu sansi sika kro de beto aduru aye problem sika wo de beto because omudu sa stage na the least mistake a obeye no na maame no odi yawo but enti bra enti wo fa se ye woni nam hoi wa baby a wonye tena enti unko fa kola yi ba ku mfire kura ase na mfa ne metena wo nkyɛ se da ache mfa so obeba no so sister enti sister be ye woni nam hoi maami kura wowu no de nkwala ye gyaw enti untimi nkofa ba akokura mfire kura na se ensire wo kunu mfa ne metena mo nkyɛ na bia wonim nipa kura obehwe wo because eduru baby a nipa ye to omotwene se ye no mo no because ye no say ye hwim be 10 years 15 years no obi anhwe ye kiri kwaida because obi she obi do so oba no misia no wasafo no obo shushan enti ho na ye kohwehwe ye to ye twene no e bia mfaso no beba nipa no so bra enti misra wo maame enti afi nyina wa kohwe no obi wo kura busa na maame se wo maame kura wo number kura onim se me maame wonya 84 years kohwe abrewa fon ebo na bosuom fon ebo na bosuom fon no ebo na bosuom we ya say ya na me hunti manfa amoho a mo frɛ me amente ebo na bosuom enti maame no wo maame a wo kyem wo nua baabi obi ha ne maame awu ni maame nua bi na aso wo mu a wo hwɛ enti bra hwɛ Tofi me papa wu dadada 20 papa wu 206 me papa nua bi na aka no na me nua ba akokɔ no so kɔhwɛ baabi a papa ne da na wo se ɛhɔ nyɛ Tofi unim se mi guna so mo kɔyɛ baabi a papa ne da ɛtɔmpa ɛtɔ mattress ɛkɔ penti da ni papa nua me kra no me hu no na me hwa ɛkɔyɛ da no Tofi yɛ da na ma papa no ɛni 6 months kra na papa ne di wuye na owu no nkrɔfo se ensɛm na ɔka no a ɔmo te ya ɔmo bɛbɔ nipa amane no
eche se nyame wo kwan ye wo kwan twa but dia na meka ne se eduru bre bi ne se wiase obi abrabo koyi a kononche ne kobusa no e very important because obi wo ho a ne maame da na do osu empa maame ne da so kohwe ba bi a wo maame a wo tem wo a ene wo frɛ ho me ye lawyer me ye hwan me na me ye medical doctor wo maame tonto si wo dwom kuma si dwom kohwe ensuo to nyina ne maame tim no wo de hwe wo ene de wo so wo yire no ma dia na bufu kura wo mu ni se tofe efie bi wo ho a wo komu a ne ma ne ka brofo nko enti wo na nanti wo no omo nkasa ore ye benya ta na ye di san komo no se ye be your topic bi what so wa pa Paul Bushia. Me tofi just say na ono no ne nana no say o nana no de brofo nko na omo ka o say nana no kura no omo ntimi ne nana ne nkasa me say en ha hu wo betimi di obi say maami bi kura wo ho a oba bi mpese be ma bi mpese ono maame no beso ne nanem se ode ne nsa kwa beso no mu sei kwa me ye onkomo ho de ye mfansi ne yankwa akoma no so ma hu say ye wo me ye busia ye wo ye platform ma busia ye wo ye platform we ya the issue bi ane de akoto so na edi nkomo wo so obi bia issue bi a ba bia dru no me pese me ka kire wo se nya wo nko a wonti na nyame de wo ba wi ase asema ye kan nye sika asem ne ye kan enya bibia na ye sika o toda obi hia rechichire keke toda de obi pekora ne se ne banye school no wo frɛ o se bra misro wo fa ase ne ya fa na wa ha misro kokosra ne keke asumasi na frɛ me yes so wo ha say oye ko no wie na ya unu na me ne ka say Tofiakwa na wo Sompa no ona na me ne ka say eno kura keke no a ya kan ni pa mu no na ni aji abro so ke wo jire je ye de Tofiakwa ka sa 0551931931 ba nya ne tie se ma so panyi ba ko na ye na woda asopanyi Alex Frempong ejaku aha yuma what's your friend Gaddafi say wara kan e be Gaddafi ahwan ye Gaddafi no wa cheye aso no fapem no su nesie asopanyi Alex Frempong woni wo yire ma vaida o si menyina na namu ene oba Emilianom ne Suzy nom ne Porsche no mo maka ni nyina se omo we show me gina me sofo anamu ene ma so mpanyifo anamu ne me ankasa anamu na ya we show happy birthday for Alex Frempong ajaku uye 19 this year kan Elias Gaddafi imam so atwa na me fan konkoma no ntwa mada pa kakra why mpacho abusia for yen kwa homa na so ne nkodi nkomo hello so good morning senior me touch FM so free me ka se free tax okay ozuma mi dio dia tene se dia o kan na mo na ye charismatic churches as ye by na marry inside the aba asoya na me kona enchecha ye cheche no ni na ne se no mo wo biblical se yesu se mabushi afọ ni omo mutie masem enti no mo ji chese omo pichi a obo a ofa to na akwa ese bone tara na ukọ no chese ni omo kan suba preaching no e chese ese obo a sorry mano ne wo yire na umma ma mere wate afe enti omu ji ya gbe ebusia so kwenti e sha babo na ti utimi hwim be 2 weeks for na ubusia ni biada ba wa sorry mano de utimi sha omu kama uma ne be tom ade me to ka che yawo be 1 month ansa na wa ko hwe no but wa sorry man de bia hu omo enti mo fa so for ne me trase no mo after no mo dia sha sorry man team no omu ni sa di ni fra sorry man team tibema me da se ma mary nye Yesu na ekọ ni fia obi ka se nye Joseph carpenter ni ne bani Yesu kura na okuchi na okọ abusuan fie hello yes sir good morning senior anopedie maya die nyamisramu no so jija Tofi mpacho
Yes, me John Anderson. Okay. Na me kasa free tafu. Okay. Me say su kwatime. Na me klase mi tifo de do ma ya ma me no home. Me gina ho a me ntiafi. Ya je keke. Me say wo ma be fa me akọ medical wo ma be fa me akọ imprensa. Wow. Me so kituri a me ye wa hanu. Wo ma toni ma guma me ti so na no. Hey. I was here gume. Me say me gina ho a me ntiafi. Abroche force me send me ska. Se me pankoto dro. Hey. Obi di me beda. Was on unquent me engineering. No, or attending ska. Se me fan and talk bibi infendi. Ni so kra ro me. Nam say do creative stuff mo. O abroche. Your friend Betty. Or so for Betty. Na mesinya mesira no se asibia o seniska se fa enfendi brenya ye aye ewi mu yo ye be se mi ensanse 9 asibia o seniska insira no na mesibu ni se ye group no so ahemfu wom asofu wom etitru wom. Na me de me kan se nyame hire group pa. Me da CP hello. Hello, Tofi. O papa mi hwe wa wo na se o tia me kura. Oh, baba facha me na o ba pressure. But ya na me mu. Na de me kan se de o kasa fo anani. Na samu ame be kan waka. But me kaka kraka. That the hono ana ya ba tu. Na uria yo ma me banku abusiano. Na you pe na they say Astoria started from 1982. Rollins Pesu Abedru and they. And sorry for na one more camp like Roman, Matadi, Red, Sabe, SDA. No one more couple, and I thought for Nigeria warrior. It is of the water, Ubaba, one ever warrior. And that's but I'm sorry, I am many I saw for not sorry, but the warrior over Cate, the year in the back. Ade sofo no na wo ba no sofo no uye busuani ade wo ma me e bayifo mate me e bayifo we e bayifo ade wo no na busuam wo baba ye ho eti Tofi wa dawro ma e pisamre ko benfie no die nim senya me bema wo adwini different what kasa wama nipa ku o mai mu ni biase bia asesate se asori bia nyame afa no a wo Kenya Asia Juma Believers Worship Center Philadelphia sorry nyame be ya usa wo no do Mate Baba, me da CP sama for jina ada line so ache. Hello. Hello, good morning. Good morning, senior. Facha ho ye Tofi. Already Adam senior. Na mi sha pa, refle me bedum ka che fudi tuba. Ma mi nti o senior. We should program pa mi Tofi. Me say SSM wo friend say. Issue pa wo busu asem adiasa ai program e Tofi na mi shira mu papa na mi aka say mi kai ni ko mi ni boyre. Ye mebusu aye me wi no na ye tu omo a ebi fi ye bonia ye Tofi. Ye bonia yo mi ameti ai. Me ya kwala mi fi so wo fa ba ko. Ye ni wo fa tin mi so mi try say mama me wo fa si en le Tofi ye ni die because of them farm busu ani ni na Tofi and me busu ani na ma we ma turn my say ato me blogo so
ɛde ama me nua ne me wɔfa so fɔ me nsa me ka 27 years yie ate $5,000 between the ɛnyɛ me maame adaro ma yɛfrɛ no akae bu anyam saa maame ne deɛ tɔfe na nkyira no paa ma me ɛni fie na meti fie wafa me atɔfe nti program na moyɛ no na mesɛ mo na mu ɛyɛ nso na wɔn so amanfo mmɔbɔboa wɔn mu a ɛnna obi boa sɛ daakye tɔfe na yɛ ma de sɛ mehwɛ wɔn mo anaa meboɔ na daakye akɛnnɛ mewɔ fam yi nti ebi nipa nso bɛpagya me but na saa woboa wɔn na wɔn nso adwene yɛ different nti obi wɔ sɛ ɔbɛboa busua nso wɔkɔboa no tɔfe nti mesrɛ mo yɛ dikete no na wɔn mo a wɔn mo a nipa boa wɔn mo a na wɔn kɔ mo ato fam no ebi ɛnɛ mede boa abɔntenso ne agu anti bi abɔntenso ne bɛboa me o ebi nso ɔbaa me ne teɛ no ɔfaa me na meteɛ no asɛm nso bɛboa me but mede kɔhwɛ abusua no hwɛ deɛ abusua yɛ ayɛ capture ne number no but yɛnya wo number no producer bɛfrɛ wa tɔfe sɛ ɔfrɛ me ameba ɛyɛ restaurant mea nkasa tɔfe ɛtɔ dɛ na mesu nyabotrɛ ɛnya nka akyi producer bɛfrɛ nti mo deɛ mobɛfrɛ me a na obiaa sɛ me program moyɛ no kyɛ sɛ abukyɛfo sɛ sɛ obi atema asɛm kɔ atɔ sɛ ɛnyɛ nyame kɔ ɛsɛ ɔsɛ mate wode producer bɛfrɛ na yɛabɔ nkɔmmɔ akyiri hello yes sir good morning awurade adomu senior yɛfrɛ me nakɔte ne firi faabe wade mame nti wo bra program a moyɛ program a moayɛ adeɛ dɛ ɔma mo saa adwene no yɛda no ase nyankopɔn nso adwene ɔde ama ma mode ti saa namɔ no yɛbɛboa yɛmepɛ sɛ meka no sɛ yɛasafo ɛnɛ nsɔre no abɛka saa tete nsɔre no no ɔmo ka ho bi na programs no adɔɔso yɛwowura mmea no hwie a sɔfo bi wura hɔ ɔsene maame yɛ bɛyifo enti baasaa no na ɔmo ɔkɔfa asɔfo no baeɛ no ɔmo ne me maame yɛ firi aberɛ a wɔyɛ me maame nyia mo ho saa program ne maayɛ na yɛn anuafoɔ no nyinaa to nsa didi na maamefoɔ no nyinaa to nsa didi bɛɛ nam saa de ntum hu saa de no wɔ abusua no biem ɛnɛ obi kɔ ne nua nkyɛn a na ɛsɛ hu bi wɔ ne mu nti saa nneɛma no ɛmfiri asɔfoɔ no aba no mu a program no nkɔ ɛna deɛ ɛtɔ so biem yɛ adwuma m'adwuma a meyɛ no mehu sɛ nyame yɛ adom ɛkɔ so bi mu tim bisa me na ɛmfa na wokɔ ka kyerɛ sɛ menkɔ baabi a mebrɛ panyin awu ogya nkɔraa mmiɛnsa baako wɔ Kumasi girls ɛne baako wɔ primary school na mista panyin bɛfa baako kɔ Accra nkɔraa no school asɛm nyinaa da no so nanso me wɔ mma saa mehwɛ mehu sɛ sɛnea ne mma bɛdi yie na mebrɛ a mma bɛtena hɔ basaa no wowokɔ ade a sɛ no bi bɛka kyerɛ wɔ nti da bia mehu sɛ sɛ metɔ book 10 ama me ba a mebrɛ aba no nso ɛsɛ ɔnya 10 saa deɛ ɛwɔ pɛ no yɛ sɛ ne nsa ka nti sɛ yɛde saa adwene no tu yɛ tirim na yɛtu ho anammɔ sɛ nyɛ yɛn nkɔ yɛn ma ɛnyɛ yɛ yere mo nko na ɛyɛ yɛ abusua na obi a wɔbɛn wo bia obi a ɔkaba ho bia wɔ mmoa no ade bɛboa no a megye di sɛ anammɔ bi a wopɛ sɛ wotu no nyame bɛma nako so ama wo sɛ woammoa obi a ɛden ɛna wowɔ abusua na wo nko a wɔayɛ yie na woammoa obi a problem no nyinaa ba wo so sɛ woboa nnipa baako a nnipa kyɛn ne baa hɔ ɛbɛpɛ mmoa a ɛso te nti deɛ mɛtumi aka sɛ moma yɛmmɔboa yɛn ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛma abusua no yɛn nyinaa yɛbɛkɔ yɛn anim a ahotɔ nso bɛba abusua ni meda mo ase ɔpanyi meda ase na nipa wei bɛyɛ dɛn nyame nhyira no adwuma bɛkɔ so saa because odidi ma agyanka bi di hello Master Tofiakwa yeah do gas oven papa aso amena enti ene topic ya wo ye dia me ye no eye Sompa 93.1 say atene why topic ana me busa say ti dia me ye no eye mere me sa me nkasa o sa me mpese me bie ma no me ma edi na me hwe o azwede waka classmate asema madwuna kosi be kwai amoamo pa ebra na me ofa menene te na okire me yam kom enti na brante bi o amoamo ye friend bright ono na ne ma me ye aduane enti
ye ma break ya no aso me nsa sɛ ye nko kodidi enti ode me kɔ ne maame no ho na ba kɔ akodidi me kai GSS 1 na abrantie no mahwehwɛ no pa o kai na na madwena kɔse mahwehwɛ no na nansen be yade bi ma na fe o hu me na esunku a God bless you and na o su sa na me se da bi me won kai pa me tabo ne din eda na se wo ne number ya na me kai wo mu a na ma ye bibi na me de aboa no enti ewom se o se obi a oben obi a no kakran se bi ontimi nye obi a bibia ma no gosi na enso kakra bi a obetima ye de abo obi oben obi a na waye na so me de meka no so se obi o ho nso a ase o yafa Fred say bronya ho awe kraka se dodo ebinim ho ya no mo ha dwene o se eme onua na ne ho amfono so enti kakra bi nipa no be ya ma ono no ahunu se we de sombo mame hwere no ena ya na ma enipa bi ho afono nipa bi enti yemwa ye ho kakra me se bi ase o me da se pa de mpese me kan se sa brant ya wo kan se mo nim se enka sabre no wan so nsam fa wan kopaduane ani a enka ebia unya osa ka sabre wo afiri wi ase sa na tie enti me da se pa se amu ni akono nya me sha bright mama pa why ya me sha no mate okay me da se what for before from my me for two course na infancy hello me ba cho radio bi o ncha na wo TV ho twe ho free ho ba cho okay dumuno na yankasa DJ good morning na pom to say radio adom da was o nyansa ni ngeya ho yankopon o dia ma medical no e frɛ me Bernard obimpe ma mo tedinde hweye woni pa kasi anomanye na ye wo kan DJ no kwena me da makoma so pa se na hwɛ me ma na no fa se force de metim bia no bɛboa wo fa se ba ko ni bidie na last year the results by we in school ni ba in school of prempe and wo fa se in school the one na me yes and me self president ni bi e dia mama before so ya ye na ka me ndu wo kufiati and also on to me ndu wo chita also on to and I'm saying me abuhwidi and also what do my tima ya man wo fa me no nya school a wo ko bless you but me see me hwe kra na but that no with that one what was the dia dancers no wo fa tiafe ana me se me wo fa form wiska o mo si dai o class a bom sem but o mo mai obi a di ba o se me hwe de mo fa mo because na me dem tete mo fa mo ye mai o ma nya mai no me for so say me so ya ma wo na e mo fa se for because it's like mo fa se mo fa yi ma me aka me pe di wanye bia ma me na ada me so nye bi mo obi ko ye se de o pe so bi nya ma no o so ye sa ma fufu enti ade a wo ka no ye di ho fo titu ye yire no problem ke se pa wo ko se wo hwe uni ma na o yire asretia mini amo actually baba ko camping training college na me bo mini ano you can no be no be di no maniska e do me tukwa ko di mali wo wa na wa frem se mini ana ba na obehwe wo mo be wa mo muska na so mo esen de bia ni bi na mo chi no ze me am me bo ano ene ba mo na mo nsaka yes ba ko sa na say yo me be yo pemping the person you know buy or 400 Ghana de for man crown that time cry your mom primary ni your books cram ni scantia sure abem 400 we do me chanka some one was spend 300 at abem 7 for mad was can school no about two provisions lucky number ma kwan and I'm bit control or buy it was article says can be put your crisis share crown is start and say yeah because you did anytime and what you are see a man kwa ebe ha ogen mati ye nkokora bom because man when he does kwa na bia da tekra no o ma me hwe but na ka wa to no be hwe tutu kwan bo mo bra na eye di shaka se mo pa ni na ya sunya me no
ese na yama yeyire ni yama nti eni akete buhwem na ye twe ho fre buhwam ho ati that's it mama mfa de otwa to na 10 no krabo hello wo free sukura miti abusiafo ahana ye di dwumadie no esi mama meda wase nyankopon hyirawo meda so panyi justice ase minister IBJ meda na se meda Kwame Asare ase meda prof Saki ono nso meda na se eno da nchen a yima ono ena eye show ya eye Sunday show ni producer oduru asafo ho labor ho a eho na ne shop kese ye wo oton hokra o me friend say no boutique ya Escobar boutique fact nyankopon hyira no wadi machi ache na niema pii nso ana yimaya amame nye nkwa na ye bibi ma obi amamfo so ye bibi de mai ti obi ye bibi a wo se kanfo no sisi a minika e kura Kwame Asare ka na mitwi onu edo kai he memi ze minika Kwame Asare ka na mitwi chese mitima no ma feel sams mini atoka na mitwi kai di abusiafo sanso na branti efe no yima onim ni krom wono na eye etwa Facebook no ni YouTube no ze mi ko hunu maame na onim ni krom yima nim ni krom na maswan dese me peka iska tima nyame adoma bisa aima na yemfa nko krom kakra mi ametu iska no na ye de wako omo ne boa yema adwumadie e koso pacho medin ade Tofiakwa ameda se yenhia ewo na minim so ochina de ma any 6 match ne bi na enya holiday kakra until from Tuesday kono beti enka ewo na minim so meda CP makrao awrade enka